yard Ntemu, Atemonim. Ye can't some no sin is it ye shouting can any Akono. Shami fiada way and fiada be a bravo non do ecosi dumienu. Wakoma FM 87.9. Mana Junen Count. Nsem somu. Nemu don son chicho sentin time. Or don tin time. Ghana tin time. Akoma FM 87.9 Kumasi. So Nieko. Akoma 87.9 Entertainment 360. Kumasi for complaining, sir. That was the way I do it now 100 yen and Kuyi for BNT. By Muka and Titia Panamone did this one in May not see who said, say me, and he said, Mecca be Atwa Bontia. I was set Mikasan a home tea. And yesterday, that I was left for the young church and be our Machiano. You're trying to say, not just me, we be about Meka and net as a sudia said. Sarkodie is the best thing ever happened. I didn't share this show Entertainment 360 so. Na minimum better for munimdi. Name for analysis and interviews. For entertainment one real. Mimini de bia. If you do you know about Pai Mukopim and Nomi and Sabebo. Akoma 87.9 FM. Akoma 87.9 Entertainment 360. Tony Best is on. Let's go. Addition my mouth, Sir Cromcana mine. Jumadiani, Abibin Sroma say Adiachi and Nancy BMO, or mine Bapacasa. Every set it will be cut, it will be sure, and there will be Sia, and Peninsula Road coming here being a bit of Jabasi. And it's Abibin Sroma, a record young Ellie Abibisam, one of a kind, and I'm a Debramo, our Akoma FM, 87.9. Memory that way, any memory that be and a panon do Edicosi Pramo to bread. Nana, come in a mess and immediately, who bet me a friend or baby. In this land. Akoma FM 87.9 Kumasi. To me, Jacksona all day. This Akoma, a dance yona yet to me, Jacksona all day. Akoma, Ejo, Akoma, Ejo, Akoma, Ejo, never made the yet to come. Akoma, Ejo, Akoma, Ejo, Akoma, Ejo, never made the yet to come. Echo, baby, call Siri, or how baby, call Siri. I call baby, call Siri, or humble baby, call Siri. This Akoma, a dance yona yet to me, Jacksona all day. This Akoma, a dance yona yet to me, Jacksona all day. Akoma, Ejo, Akoma, Ejo, Akoma, Ejo, he ever made it to come. Akoma, Ejo, Akoma, Ejo, Akoma, Ejo, he never made it to come. Come on, Kabi and Kosiri, come on, Kabi and Kosiri, Asante and Kosiri, a new brief and Kosiri. This Akoma, a dance yona yet to me, Jacksona all day. This Akoma, a dance yona yet to me, Jacksona all day. Akoma, Ejo, Akoma, Ejo, Akoma, Ejo, never made it to come. Akoma, Ejo, Akoma, Ejo, Akoma, Ejo, never made it to come. Oh, I thought that one Nick Conwa, Aka Wara, Nebisa, Miss Alfono, the soft ladies, me in Fono so the gentlemen, the baby, son, Nano Zenzen, I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sound zero, your baby, you saw on page my Aka can now, I don't know. The man worrying rubbers and worry.
Tiasine Sabayente, I'll brass in the Akuma bra, Yansane no crack, Ebema do at my yente. Tiasine Sabayente, I'll brass in the Akuma bra, Yansane no crack, Ebema do at my yente. Akuma Ejo, Akuma Ejo, Akuma Ejo, never made a temple. Akuma Ejo, Akuma Ejo, Akuma Ejo, darling, never made a temple. Akuma Ejo, Akuma Ejo, Akuma Ejo, never made a little point. Akuma Ejo, Akuma Ejo, Akuma Ejo, never made a little point. Disakuma edansiom na yet me diatina order. Disakuma edansiom na yet me diatina order. Akuma Ejo, Akuma Ejo, Akuma Ejo, never made a temple. Why? Akuma Ejo, Akuma Ejo, Akuma Ejo, darling, never made a temple. Disakuma edansiom na yet me diatina order. Disakuma edansiom na yet me diatina order. Akuma Ejo, Akuma Ejo, Akuma Ejo. Akoma FM 87.9
made the new person. I want to meet me who is Abena. Once I see our motor so I met and I met Abena said, I'll be Akoma ejo ena ebema yedoi etu empon ampa aha Akoma 87.9 FM Akoma brano aso wi ma akoni abedwafo yatena se de bre wone osana bosumene de toso no 20th August wonyame nadama ene wadi akosan de abenti no yakase aseda enka ne di enkuto ewone a waye ede amaye ne hwesopa ene ne bambo nti ka obi nko na nke kwae na nke ya ma nanso onyame adom wahoahoa yen wama ewonu nsusi yenyina yakwa na ode yakwade aba de ka nyina ne se aseda mu rempem asiedu ena yede manedin ba bia wo bia no dwumadi no eye akoma mu nsem ewo akoma 87.9 FM ebodon kwa wonu TV edebetun live ede amaye na wo a wo hwe bie na obehwe no phone so de ehye so ema me se phone no bomodia ne ko Facebook live no akoma 87.9 FM Kumase akoma 87.9 FM ube follow ye wa like wa comment no wa share follow like comment and share follow like comment and share so and YouTube akoma 87.9 FM Kumase akoma 87.9 FM Kumase subscribe na emia notification bell no so sabeya brand so abenya notification no na wonso watumi abaso live no ebie Free FM 97.5 Tachiman Nikki Pizza Fan Club GHUK Ezra Fan Club Hamburg Germany Mrs. Boadu Presido Mame another Yachiachio Yabeko Jabina Drefe one or Binsika Information Center so Abademu Webiemu Ewo na Anointed Fashion Ewo Body Ayeduase Nana Safwedu Information Center Ewo Asante Mampong Sanso na Anaga Junction Total Filling Station ewo no so make say wonum ebiemu ewo ho osola badi papa onyame enhira wo papa onyame enhira kese sanso ena kofi taxi driver or tech junction but oye adwuma edeko aprade one taxi drivers owonyina chada junction akrofom taxi drivers onyame enkoso na onhiramo na onye wo kese pa Mama culture say a fool sees another man's downfall as a topic of discussion. A wise man see it as a warning to himself. Sabe obia wajime ena ohun se obi ehwe ase ewo abrabo mu a ojina baby na waka una so besi asomesi na de won na ni o ai nanso so wonyansani ehunu se eye kokobo de ma ono ankasa ne ho wonyansani ehunu se eye kokobo de ma ono ankasa ne ho asabi oso asabi anyado jimifo de ohunu na nige na wode to na no re ne se tweapia na chese wo kan intinimi no oyemu de he beda se medin no ede Marcos na na akua koko ewo ha sanso na evangelist Samuel Mensa Pastor Julius Naba Sikapa team ni na ewo ha na Ishmael enemy producer ewie ya wogina machi ebomi chidom Beluchi edieko social media live enunti bomodia set wonso
obetie no ahwe bi ma menko na mene menua baby enkodi enkomo na ene bungamu yɛsɛ ene wo kyena ɛna yɛbɔ mmɔde de agyina mu ɛne den aso de den ɛwɔ Maxwell de no ene wo kyena na yɛbɔ mmɔde present ne sika de ama no ɛyɛ Monday ɛnyɛ sɛ yɛnya badem yɛgyina mu kyena deɛ den nti baabi a wɔ bi ya no ta yɛkyi ne wo kyena na yɛnklock na yɛnklosi na yɛmfrɛ no Monday magye na ntempa no a wɔntutu mirika ɛnkɔ hospital na afei doctors ɛnkɔhwɛ no na onya nkwadaa ɛmfa ɛma ne ma ya ɛwɔ akyire no mame ɛma yɛ nua bɛyi akwaba mame me mu akwaba Pocha yena na umpomu yemia dumo pocha na woso nyame atom me ho yɛ pa wodin pocha me de kuya asokua okay ekwa fie na bae pocha me te sokoban mame pocha wodin pocha me de patience mensa so free na bae okay wo mu nyina ete sokoban eno nti obapa ma ena wie yi ede asem ena wode ebeda ye pocha wo share papa bi na menyina ti no ho nti me ka share no fanza ba ya wana na wa bi wonu pa ede ama me na obi ho a otie ya na sumu ede nkakra nti no se wamie wanu ankasa kese a obeble onche Timika shan baya 1.5 na mfa yefunu me yentete wa na baya busumi mienu yefunu so baya busumi mienu akwa edwuma abo oso yale won to kal me baye anu mehwa na ma won ho ton na yededidi afi baya busumi miensa ta yakwa baya busumi miensa ose menyi ya meya se ya menyi na efila ohun hwe kura na metete ho saa edwuma na meya no anu na me de bɔ mo akɔmo me de hwɛ fie me de hwɛ anu nyina na me kɔ hospital me de amenya na me de bɔ mo akɔmo saa na menya 9 months me woye so say ya me obia mo mbɔ ma akɔmo amanfo na me fifi wo mo aduane saa besinde na me de tete wo afi obodu bi ebi kura be bia na yete no oye timi pa pra ibia bodu bi ebi na wose fie no waton ne wura na aton nti empe bebi emfa madam minya bebi a minyi sika so amede ka ha den ne nua ba ko abochi ba ko so jaso na oye be ma na ba no so abochi wo me fra maami se minyi sika wona am won kra me ben na odidi mo mam bi chese wo fra a wo mo nka asem pepe titi sa yin fa na mede pepe me den rekɔ minyi sika bia so ameka ha den na minyi akotu afisi we didi mo ya den ansa no mo ba ha dan 2 years wo da ma me poya kate me fe next month na wenye 1 year acha se wo ma ha 2 years nso osukura na minyi obi am nka se bia me san age na me da mo didi ma fa se na yawade na otwemienu na mo fa ba ko ewu metu mi ko beebi a no ntimi ntumi nkɔ me kɔ a minyi gya sister bi na sister no ohwa ne mam na kuma so obi anya adagye wa aha sister no hwa mam na makɔ mra mekekedi mpo ye kom kwa wato me din se akɔ aba me kɔ a ɔse me ya na me se me kɔ nti wo ma ato me nuafo wo ma ato me din wɔ mukurum ɛna dan no na otwem yawa dan na otwem na me wɔ fa ba ko wu meta ma so ye kayeye na me kɔ me ni gya sister no abi dem wo Saturday no wo ma from se papa ne yale ne na nyina ho na beji say madam matakalu na maba biti na mbadu ya na ade asa menka ba so ampa pepe ni na yina ho no oyala nkasa me dwen sokra kankan abi pampers kwa mpo madam minya sika kwa na matobi na me da abɔ no ti na say oda na wa dwen so ade achi bia o say pepe de mu ho mekɔtɔ doctor na ade me de pepe de mu ho kura na sisi am ye bedi kura ye de ma fro ma me aka acha wo say wunua ne yale nti bɔhwa ne mami you know bafa no hospital na say momo obi abafa no na ode na hospital mama na no wota na mo akɔhwɛ ntaka sisi de edu ne mabele ma hwɛ ne say ye kwata years ndi obi ambla mka press am fa nto aduane mia na mokɔ basa ahwɛ papa no besinde sisi anu mu ayade
na ma fra o ma mi aka cho say ma ble de edu ne de ma ble nti wo de be fa no hospital mami na mo nkɔhwɛ no kakra be yi odu nkɔhwɛ no kakra me so me nem na minya na me didwa aba abɔhwɛ no nka say me nhwɛ no kora na me didwa na ma aba abɔhwɛ no madam me ba fiti bi me Sunday na me fra be sinde wo mo frɛ me nka say so papa ne da wo ko wa kɔ toilet egu no wa ye yi na me titi me nya pampers mo no na me yes adwuma ne nyina na me se me de ma asam badam mo nka bi mami mo mboa me na mo nka bi mami te me ba ya okay haya Akoma 87.9 FM and afi wonu TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ɛna wo hwɛ midin ɛde ma na me ne akuya asokua ɛna edi enkomo akuya papa ya wo kana asɛm yi ye friend saying ofa no Kofi Saki oyedi ani oyemfantini wo hia no wen mpocho mi hia no wa sokoban wana na ba maami bi no nam no so ma medi hu maami hu no edi nti ai na maami no so ma wodi hu no ana me wo sokoban mo wo aswanse ti wana me ton pan no na me pan no na me ton na maami no so hu sese minyukunu na so papa bi minyim papa bi no so onyiyi no so me mpɛ oba ama no na me nam so ane de so we na mbisa so we nyina so we nyina fi kakra na so ane de mpanyimfo ande aya no wo mo wotema che mental no nti ane de dam de ame yo bɔkɔ na ma akɔhwɛ so no ba ne ye mental no so adam rantie no dodo na dia wo ya adwene obi mo ga ya adwene nti sam se abrantie bi dia wo wani se soda wo oh na me ne kasa na me se de we nyina kakra de aya no wo mo de wo mo wa ka no so aha nti me bɔkɔ na ma me ne de mo point me kɔ ya no so me kɔ hu ni se papa no so no ho dwo nti sɛ me ne batina de na hu no hu sɛ no ho dwo sɛ ya da opɛ kasa us ba mo hu no ye ya bia me bi sɛ ni ska o de mami sɛ bia gi sata me no ye adwuma o mekom o ye skillet o mekom ɛhe ne fa branch mekom number 1 wo no mekom number 1 one na o ye skillet wo nti na kyerɛ me ye ya na akwalai menye me ba busu me mienu na okɔ adwuma ba wɔn to kalma na dwuma ye 8 na wɔn ne bae enti papa no okɔ no anya fie ba sɛn wo hwɛ no sɛ ata me na mfa sɛ bia ba 60 ana sɛ bia ba 60 ma wo ko hu no anya ba 60 years ɛna na wo nso wo fie sɛn sa abrɛ nso sa ata me na mfa sɛ ba 40 na nso wo ba 40 okay. 60 years again yes wa wari ajai wa wole wase na yiri na wala no na omo watama na yiri ne ye wo mutu watama ho asokoma nta onye na yiri na wose ma me ya bo na onye ko mfante na ma me ko wuye nta ko wuye na je se obi a onye ne batina obobo na bia na didim na ade me so mo kwae na je se ya na me ya ma no na ba na no ho ode na no ho ya de kakra na no ya do tumu okɔ adwuma de na no ho ɔwɔ ahoɔden kakra ba na yare wo na ya ti bi okɔ adwuma ba me yale ho ya me ya se ya na kyerɛ sɛ dɔko okɔ adwuma ba wɔn no tuta si me ba ye na me hwehwɛ na ama no ta akɔ afi ba busuma na akɔ na nanyi efire ye ɛmɛma so de ɔmo nyini da na 60 years na otumi pompe ye ɛhyɛ go when is shine about so many saying some fefro be 1.5 na nyima akwala no okay 60 years a wa warrior jai de misusu say said ye tie bia no owoma asase ne hu no na me bi say na namba wanyin na aka chem say sa time no oye adwuma wo owo sirem wona oye adwuma na okohu am say sirem fo mba ne bi na onye no wo mmemma mienu no oso okɔ adwuma aba oba na sesa nkwala na aye ne nyema nyina ekɔ na me bi say na adan na wo ba no amato wankɔ hwehwɛ oba no na chi kwan oso ane de meka na otuto papa so sa onim tena so oba wona na tra wo mienu de onim na busuam onim ne maame wonim nti sɛ oba na sesa nkra mienu mu ade adwane a wo oba na chi nti wankɔ hwehwɛ oba na aye nkwala besi na no se nkwala no kra da sam be de wo mo bu 30 years ka sam be na wo mo oba no so yesrem ni so yesrem
Eti oba na kuro mu ọba no no asesa ne sesa na ọwa agba echi no kwa ọsọ onyim ọsọ ọnam no so na ọkọ ọka ọna no ano yin kọtọ sẹ edwuma no mu ewọ isire mu wọ no ano yin sa time na no so wọ da ma agwo ọyẹ na ese edwuma na ne ma me enu pe no sa bre no wono nso anhwe sɛ wɔbɛhwehwɛ wɔn makyira kwan ho ne ma me enu pe ɔde wɔn ba wiase si asɛ wɔn mota asɛ wɔn anyina ayɛ kura na onyim efiri wɔn so amfa ba bia biem ne na anwo nya wɔka kyerɛ wɔn maame na ɔkɔ hu no ano so wohwɛ a wɔsɛ wawo baako wanwo bio nti ɔyɛ ne tena no ɔyɛ na anwo na yɛyɛ no bɔ na ɔyɛ no kɔ mfante ɔkɔ wuye nti sa ne ba baako no wɛn ɔno yɛ maame na ne ba sɛ ɔkɔ hu maame na maame no ɔwɔ abɛma baako maame na ne ba ɔyɛ papa ne ba dia ɔsɛ ekyire na ɔwɔ ano no sɛ ofi wɔ ne ba na ɔbɔ hu saa maame mfante no so nti ɔno na ɔba wɔ no kita bɛbɛ ma baako okay wɔsɛ ɔno kora na ɔhwɛ na ma kora na ɛyɛ bi so saa nkɔla saa bɔɔyi na no kora nka no kora sɛ pepe bi ahwɛ no kora nti bi a me so kora me didi kora na me ma ne bi ndi okay hwɛ no kora meba nti aha yɛ Akoma 87.9 FM yɛne akua asokua na edi nkɔmmɔ na bɛma a wɔne no ɛteɛ saa bere yadeɛ aba nanso so abusuafoɔ no nyinaa wɔ biara yi n'ani na wɔnom agyae papa yi de abɔ ɔno nko ano ɛso sesei ne ho mete ɛno nti ɔnyɛ mmoa adeɛ so ɔnyɛ mbusuani biara ɛyɛ asɛm o wɔhu busuani bi okay wate wo deɛ meba okay mame kɔna me ne prophetess nkɔdi nkɔmmɔ yɛbɛkɔ na yakɔ no madu 3p garlic mixture prophetess Marcos medase yɛmatiefoɔ nyinaa aha ɛmɔ bibia akɔ aba ɛde ba akoma mu nsɛm dwumadie so medafo ɛna yɛyɛ wada onyankopɔn a yɛadom ama na wɔtwe na kɔ asa beto yɛsomdwe mu yɛwada bi aduru se na se yɛba ne yɛbɛtena ha na yɛne ɛbɔ nkɔmɔ a na ɛkyerɛ me no mmienu sɛ yɛdi afe ane because adeɛ kye wo kora na wohu sɛ adeɛ akye na awie mu atete a wanya wanyi a ɛno nti nyame wayɛ adeɛ paa obi deɛ no night ne nkɔnsi o ne yɛde ne esene enso ye de beto ye seni etim betena ha na se ma course tena se na dwumadie na ekɔ so na se madupe ye bo wuram na ye no ebo nkomo efe apom den ho a na ye sew se obetie ye asopem bora pharmacy shop ene ba bia to bibidro bia o se ope 3p garlic mixture obeyi bi edi amount edre die mpene se obeto na wanom na emom se woto 3p garlic mixture na so hu ne se aduro ni aduro papa enti wo benom na yade ni nti a wokoto ye no asaw yade de a aduro no betu yade na se kora ama be hu se aduro no aduro papa ye number ene go screen ne so no fa ne frɛ doctor na eni nkomo yare bi a hyehye wo ho ache wakwa enko enro no wanum bia enso enko so 3p hwe na abehu se edro no ebeboa wo pa enema mo yare so a eno nche se 3p garlic mixture emwa wo odi eme yenkasa fre doctor obeboa wo de obeka ache ni bia no obetro kwan abefa so abenu maduro no na aboa wo amanema akoyie ye number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 me fro se wo fre doctor me dofo e fre na wo fre no emfa wo nsem nsie ma doctor hu se yade wei na me enti me koto 3p garlic mixture doctor me mfa kwan be so na menom aduro no na yade yimpo 3p ebetumi etu ase ana medofo se 3p entumi ntu aduro no yade na wo yare no ase a doctor o man koto aduro ni bi da na emom se betumi etu yade na se de a obem wakoto na wakire kwan a befa so abanum aduro no a yade na se betu ntentem enti 3p garlic mixture ede no kore ene di edwuma ene ye hwe namness enna broni beka na yeso twifo aka ne se titriti no etimi so wonsa etimi so wo kon etimi so wabasa etimi so wo nan etimi so wo sisi ede besi wo nan ne nyina etimi eba enti ma mencheche mu kakra wo ho no mo bo sa woni padua no asa wagene
asa waye boho ɛhɔ na sɛ de nneɛma hyehyeehye bi ɛne nam wo system no mu widie no mu ɛhɔ ɛsɛ de mɛkɔ asraw na ho yɛ pɛpɛpɛpɛ sɛ de ɛpɛ ba ne nko antumi wo ho a na wo ho ɛyɛ pɛpɛpɛpɛ no etumi ɛyɛ wo saa ɛhɔ no ma wo nsa mai na ayɛ titiriti omua no a enye yie asa wo nsa no agyene medɔfo pɛ 3p garlic mixture na ɛnonom ɛbɛboa wo paa na onsa na ɛmoamoa ne nyinaa no ɛyi ɛde afiri hɔ obi nso n'anim dua no agyene enti ama n'ano kora sɛ wɔntumi mmiem ɛna wakasa ɛno no na ɛkyerɛ wo sɛ titiriti na ɛyɛ wɔ no stroke ɛyɛ ade ne ho agyem enti wɔntumi mmie n'anum ɛnkasa because n'anim no ayɛ stiff ama ne kɛtrɛma mu ayɛ du ɛno nso kyerɛ wo sɛ numbness anaa titiriti no ebi ɛyɛ wo wodie ne duru saa level no a na ɛkyerɛ wo sɛ ɛyɛ stroke ɛna ɛde ne ho agyem pɛ 3p nom na ɛmoa wo obi nso deɛ yɛ ne kɔn si ɛte studio ha se a yɛreka sɛ yi sɛ obi frɛ no ɛwɔ n'akyi a enipa biara so obi frɛ wo a wotwa wɔ kɔn ɛna wode ahwɛ nipa no ɔno wɔntumi ntwa ne kɔn saa gye sɛ wɔdane nipadua no nyinaa na wakɔ akɔhwɛ nipa no anim kyɛn sɛ ne kɔn no agyene ayɛ stiff mesrɛ wo ɛma ne nkɔ nkɔduru hɔ obi nso ne sisi ebesi ne to ase ɛde ne nantu agyene etu wɔntumi nante ayɛ titiriti ɛhɔ na sɛ ne ntiri no a ɛsa ne to ase ebesi na nantu no emu twe no na ne nan no ayɛ titiriti na agyene etu bɔn sɛ wokɔto obi no ogyan baabi a no wɔtu ne nan apem hɔ ɔnkɔ police ɔnkɔ soja ɔnyɛ attention ne nan na gyene te sɛ wantu ampem hɔ saa no a ɔntumi kura ntu ne nan no biem ɛne wanante medɔfo ɛma ne nkɔnkɔduru saa fa 3p garlic mixture ɛyɛ waduru ɛbɛma ontiri mu ada hɔ na sɛ akoma ne pɔmpi mogya a emogya atumi adi mu afurusa ne yie sradeɛ kɔhyehyɛ wo ntiri ne mu a emogya ntumi nkɔ mma wo mogya ni afurusa ne yie a deɛ mebobɔ so yi ebi bɛyɛ wo ɛna nipa bia nso a mogya ni umu afurusa ne yie no ɛde pressure ɛna ɛbrɛw eti me ho yɛ me titiriti me ho yɛ mpepɛpɛpɛ me ho yɛ me boho asa me nsa agyene asa me nsa yɛ me titiriti me to asa etwe me no saa nneɛma ɛbɔbɔ so nyinaa me nase ataatai me de me nsa mia na atom me nante asa de fom ɛwɔ me nan mu no me da hɔ anadwo na sɛ biribia bɛhyɛ ma nantu me ntimi ntere me nam saa nneɛma nyinaa yɛ ade a ɛkyɛw sɛ emogya ni umu afurusa ne yie enti adeɛ titiriw a etimi kɔfa wei de ba no gye namba no na frɛ doctor na yɛne onim kɔmɔ sisi a 3p garlic mixture ɛna bɛboa wo pebinom na deɛ mebobɔ so kyerɛ wei ebi mɛto empofrim na adidi mu akɔfa stroke ɛde abrɛw yɛn namba no ɛyɛ 0248 92 88 24 0248 92 8824 medafo kai sɛ aduru a me ne wɔka ho asɛm awia yi ɛyɛ 3p garlic mixture enti wo deɛ no ɛntena sɛ ma ne nkoduru saa pressure adidi tiri wetade numbness anatititi eba ɛyɛ pressure nso so bi benya stroke a pressure edi kan nya nipa no ansana stroke no aba eti wo na yɛ otititi na me bobɔ so kyerɛ wo no ɛyɛ pressure ebetumi ayɛ wo saa pɛ 3p nom na entu pressure ase ontiri mu nda hɔ ne mogya ni umu afurusane na nkɔfɔ stroke amrew obi nso de diabetes ba wo so a ɛno nso tima onipadua no baabi yɛ otititi obi nso de stroke ankasa ɛna ɛbɔ wo nkaeɛ 3p nso ɛna ɛbɛtu aseɛ ɛde ama wo obi nso de sɛbi ɛnsa nom bebrebe ɛtumi sɛɛ wadwene yɛnsɛɛ wɔ bi adwuma nto woyɛ a na wahwɛ ne yie ɔmo kora twerɛ gu ho sɛ drink responsibly nti hwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa wo na ɛde wapɔmuden ho nsɛm ahyɛ yie ɛde ama wo obi nso deɛ yɛ ɔhyɛ nneɛma kyekyerekye ɛmɛɛmɛn ne bɛɛti ne wɔ amiam sɛ pampe na akyɛ ne mu tu mesrɛw ɛba saa ɔha wo sisi ɛne wayɛ ase etu bɔ bɛɛti na gugu mu kakra na ɛmoa wo sɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔfa problem ɛmmerɛ wo obi nso deɛ mpaboa emia no ɛso ne fenti na ɛhyɛ no ɛmɛ yɛn nso yɛ deɛ yɛ healy yi o ne hyɛ ɛdɛ
nanso emia wo dendenden no enya de beboa nipadua no etima wonan egyene ema ananse chew eba saa emoja entumi ndu mafurusane yi pe 3p garlic mixture na enonom na saa ne ma meken na wo hwe ne yi wotena fa akocha na wo sori atenete wonam kakra ne nyina etumi boa yen ewo nipadua no je number na mencho ba bia obenya aduro ne bia to na yemfa yen koma twetwe no ensi ye number no eye 0248 92 8824 0248 92 8824 medafo kai se 3p garlic mixture e wotoam ehwe ho a ebo ntuto a na wasom yi Bowra pharmacy shop bia Ghana ha said ye da TV no so no eye sa pepepe na tie said ye da Akoma FM online no eye sa na tie 3p ye nsesa no ema obi enchinchim onsa emfa aduro foforo enhye wonsem Kumasi Bowra Kolena Heba Danny Heba Kriske Heba ubenya 3p garlic mixture ho fonko Albert Sam takrade eye AA Mensa Koforidia Gapson Pharmacy ewo ho Mumuni Away Enterprise ewo wa yele cathedral no ene di nhwani mu wo fa kwadwo Heba temale baby a electromat no na UDS so Charles Heba ewo ho Wedema Pharmacy ewo Ashamai Kingswalk Kosam ena Angel Heba ewo Accra Okanshi Little George and a Health Alert Clinic omunyina wo enkran wo de Ghana ha ba bia wo bia wo hwe onua TV na wotie Akoma FM no Bowra Pharmacy Shop and baby eto bibidro bodi ne keke 3p garlic mixture ye be yi bi edi ama kokonom na ebeboa ye number no eye 0248 92 8824 Francis see na doctor eno ni nkomo 3p garlic mixture Yakufo ya adumada sene enobedi share yakra. Name inshallah papa prophetess name inshallah yada say aya Akoma 87.9 FM on your TV Akoma Nsem dwumadi no a na wo hwe na wetie no adama bomade na ma nsanka 3p garlic mixture ne bi na wie na emwa na Akoma Nsem dwumadi na no edwada na yede yenua bema ye frɛ no Maxwell obaye ono nso ede nasem ene ne mobrosun ne how na kosem edebeto etiefo ni ahwefo nyina anim na de yenua man na all kanyina ne se ne yire owoma mienu na ne yire eniema mu ye den kakra mo bayi otupi afagyan eja one enkoda mienu ono na atete nkura no a obaba ko bema ba ko fefefefefe nkura fefefefefe ono na atete womo a na edi abedru sampempensuwe na wotewa no wahunu se da bi ne widie mu nkoni yi aso yare no ko hospital no ko ni emani nro no ko ni emani nro ko ye lab ne ho ni emani afede okoye na okoye lab na results eba ya the doctors catch no say na koma no ayekese heart enlargement na koma no ayekese pa na eba ne se nso dia na kyese edo how kese pa na ebre enipadua no eno nti ewo se wotu ho anamon na wabomodia try na enso so ankwa ankosi aga eno nti na ewo se oyi ne ti na wokopemwa sebe ya obetumi atna enkwam ede ama ne manu a omo mame etupia fagyan kyese wadwane yagya wonum no otumi ahwe wonum odi asemi eba ye no kwasem oba na ne mam yenu edi nachi na yehwe sebe enkra yi sitare womo papa ho na omaje omo papa phone na omu di video no na omu twa utimi se enkra no omo papa bond na wo omo no papa ntam na nya asem kitu o enu nti na yekase onko a enye ewo se sebe etie bia no yetumi agene nkwasi ho ede ema enkora emienu no ba ko treasure oba ne din no na be ma no so ye frɛ no angel enu nti yeguso but ene ye ne ye kan se ye de ya ho odi nyina egum ene wo kyena na nkanyame eye atom adwada waba ne ye diskana ma no na gya otumi akɔhwɛ ne ho entem sebeya eniema enkɔgye ensemunti yefidwada no na yakoto esre yetiefo se
baabi bia da obia ewo bia yɛde yɛka yɛsi nipa enti ɛna nipa hɔ na wonsom wɔne enipa sɛ yɛka enipa ehia no a na kyerɛ sɛ yɛnua bɛrima yɛka wɔ bi ade ehia no anyɛ sɛ ɛwɔ bi a wɔni sika no ho sika nyinaa sa nkoa ne nea ehia no na mmom no nea yadeɛ bi sɛ yɛabɛto no nea asɛm bi aba abɛto ne sei no ɔno nso adeɛ hia ne paa na ɛne ɛbaa yɛn na ɔwɔ sika nka ɛne sɛ no ara ne sɛ mmea na mɛkɔhwɛ me ho yadeɛ o na wama ne sika so nanso so ɛsiane sɛ ebi ni hɔ na sika no nso boro no so nti na ɛwɔ sɛ bɛrima ba otumi epi abɔnten ɛbɛsrɛ nti wada roma ɛnɛ yɛgyina mu papapapapa yɛgyina mu nɛ papapapapa enyiwa fidie no mfiri ha yɛne akuya ɛkɔ so abɛdi yɛn nkɔmmɔ no na yɛgyina mu sɛ baabi bi awo bi a akasa wɔ ketewa bi ɛnsua ketewa bi atumi gye nipa nkwa wɔ ketewa bi atumi gye nipa nkwa ɛna no sika bi a na wɔ sɛnde a na wɔ fil baabi a wɔ bi a no na ayi yɛ na wɔ sɛnde sika bi ɛde aboa Christabel na woka sɛ sika no a wo sɛndeɛ no esua ɛne yɛka kyerɛ sɛ sika no nsua na wode ka wɔ bi deɛ ho a etumi bɛdɔɔso gye Christabel nkwa wobɛkae Christabel ne video no wɔ hɔ ne video no ankasa ɔmo ba ɛyɛ no ɛno yɛnya ho sɛ wobɛkae Christabel me din kae de Christabel deɛ na ma emo makua bɛgye adwa na yɛmɔ numbers no na yɛkɔ ne tɛw ɛno a yɛn nyinaa yɛ sɛ ne yɛde ahoɔden bɛgu so 19 no obiara ba on board wa ne yɛtumi ayɛ no fast sɛ bɛyɛ a stories no nso yɛbɛtumi attend to stories no na kyɛ sɛ yakɔ yɛnim sanse nipa nso ehia mmoa wɔsɛ ɔmo nso yɛbo ɔmo to ɔmo nsɛm no ho anamo ɛde ma wɔnom enti yɛmɔ numbers na sa 0245 30 14 0245 30 14 0245 30 14 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 14 62 ene yenim se nyame adom nti ene enipa empempempempempempem ena sadre wonum echie yen wona wotie radio wona wo hwe no wo TV so wona wo hwe wo phone so yenim se nipa empempempempempem tinke nipa 100 cross ma akogye 100 cities 100 cities enipa 50 g 200 na de ne ho beso 500 de ne ho beso 1000 de ne ho beso 2000 de ne ho beso 50 cities 20 cities 30 cities 90 70 60 whatever 40 na just say yakeka bom enene china na nka eno ano because said yetie bia enene china enene china was say yetumi etiensa free eho enu nti sabre ye hwe wanim na enra yema me bi owo USA wa follow yen ya chepa nti enra ofre me was marco mate yenua bema no asem no na ha me pa nti mene me co-workers bi aka bomu ye de kakra eba nti ma ono ne ye ma comfort ti enra 1500 and na o send the buy nti ma comfort co-worker ba ko ye friend Dora and ba ko so ye friend Nana nti ma comfort Dora Nana omo nyina ewo USA abrochimemo omo ebre 1500 ya enra eda o send the buy nti wonyame enhira mo pa baby am wo bia wonyame ame wonyama kuma so ade ma mo pa mo brofo mo bo erade hu mo bo baby am wo bia efri se mako adoye nyame anka wakoma
onye da because nipa no woni mu no woni wonye papa onye wonye obuhye ni wonye wofa wonye obi bia woni mu ne baabia na nso nyamesom no eno ani adoye no nti se wo firi wakoma mu ye mobro ni bi mobo sei a na be de wo ye ne na onyankopɔn so hu mobo na bibia ekoyie na eye sikaduro eye ana nipa bi nim wo sikaduro no adoye eye sikaduro efiri se onyankopɔn na ebehira wo enye nipa ɔse momfa wei nso menhwɛ nti ade wo ni nyankopɔn wo koso nyame ahwɛ awurade hwɛ nipa ya wo su hwɛ sɛdeɛ wo si brefa nti mi ko hu ne mɔbɔ a na kyerɛ sɛ awurade nyankopɔn na ɛbɛɛdɛ ebedi wo ne ntam gyinaafo firi sɛ ɔno n'asɛm ɛna aka nti n'asɛm na aka no deɛ sɛ wɔyɛ no ɛna onyankopɔn ba bɛyɛ ɛba bɛyɛ nti wo hu mɔbrɔfo mɔbɔ sɛ kim na onyankopɔn so bɛdane dane nneɛma ni ama wo nti adɔyɛ deɛ nti na wɔse nka wo yɛ adɔyɛ a sɛ wo nsa wei na ɛyɛ a nka wobɛnya kora ma wei hu efiri sɛ ahwɛ a no ɔbɛbɔ wo nhyira ato agu yɛde ade ɔnyɛ nso kɔyɛ nso a na obu wa bɛn ɔbɛsɛe ɔbɔnsɛm aduadua nipa bi obi ɛna bia meka no mesi nipa no ɔno wo sere bare bia na wo nkɔsoɔ no wo yie die kora anyɛ ne fɛ ɔbɛsɛe ade a nyame ahyehyɛ ama wɔ no nti anka adɔyɛ deɛ ɛka Kristo ade a nyame se yɛ mmara mɛyɛ no na nka wɔmfa wo hu yɛ mmɔbɔ because obi su sei a wo so wo hwɛ sɛ wo so wobɛsu sei nti wo hu ne mmɔbɔ no na Awurade Nyankopɔn hu mmɔbɔ nti ma ne ka wakoma 0245 30 14 0245 30 14 62 Mary Akosia Day 0245 30 14 62 and 0530 507 849 0530 507 849 up level into Wadaroma Yetron. Me say enipa 100 grama ye 100 cities enipa be 50 200 cities say enche me ba be bodi no obi ma ye 500 obi ma ye 1000 obi ma ye 2000 me say enene china ye sign to aso bi enene cha we die ya nche enti Wadaroma kakra bi anyi wa fidie no free a ketuwa bia na da bia ye ka ye se obi ho a oya adoye a okoya adoye ne de ma ebia osikani bi ana obi a ne nsem obi kire sɛ onim sɛ wɔyɛ ne saa adoye no a enipa no betua ne soka bas saa adoye no a oyɛ de ama nipa atua wo soka no na kyerɛ sɛ wanyi wakatua dada entidie ne Nyankopɔn nyɛ ma obi na mmom no oyɛ adoye de ama de ade ahia no mobroni bi ne wo suo de kɔmte no a onye ska de beto aduane di mobroni no a onye bibi mfa ntua wo ka ono na beka sɛ nyame nhyira so for be in the Bible e won phone so enti papa anɔpɛ ade na misua no na ma dwere ho saa Timothy mu medical ti Paul defiase na otrokoma Timothy concerning esikafo no wo efiso asono no mu and wakache wo se kasachire adefo na wo no kasachire adefo na wo no kasachire ya command say wonwene akokuruku sem na mu wonfa won ho nto wahunyade a eni hodaa no so na wonfa woni nto onyankopon a omaye nioma nyina e ma ne dɔɔso no sɛ yɛnnie no so 18 sɛ wonye yie wonya wadwuma ho pafam sɛ wonchadeɛ efeso na wonsa entene adifo no 19 na wonfa nhyehyɛ fapem papa ento ho ema won hu ensie daachi na waso no kore enkwan adoye dia ebinom mu hyɛ ase firi dwade na aye ni nyina ma
Another pay Bible no person can tell us. What the assistant for pim papa to all. And a Dutch and so and yet chili chili. China ya would exactly. Obi o Dutch ya can say. Or has to be a woo. Yeah, or China Dutch. I travel to Even a numerical Probably Dutch. That's the way I say. Bia shisha kwema ebeto. Na fapem na wa shisha to. Wa dwene mobrofo wa ya adoye wa bia wo nsem no. Aye nka ye bi e wo ho. Enti sa o say no ye mene na e ba wo so. Awurade tu na ni no hwe de wa shisha to. Wa shisha na. Wo so wo nsa be so nkwadue. Se ne ye wu a ye beda ne nkwa ama. Se ne ye adwuma se ya Awurade ma ne ma. Se Awurade ma ne ba wo so a e be na da che wanya bi asa bo. Bi ama obi. Ade be chi nipa foforo ba. Beden. Kasa kire wo ne tu wo mfo. Se me nya me de ma ye wo no wo mfa nse fa pem papa nto. E ma won da che. Enti mo sha se adwa dara mo ye nya mo ntu ska ne wuye. Dabi. Mo abɔ mo tim po se wie mo be ye no. Mo ntu wuye. Eye de onyame se ye nyo. Na no ne ka se obi nti na watena se anopa yi. Obi ntira. Baro mo mpa se wadi mi ma hu de nti enne. What this sad grace period na ma wo. Mo mpa ye. And the can say this is the time. Rather than your so kai will say the nti enne watena se na bibi wo wo no ene se obi be hia bi. Yes. Obi be hia bi. Nti pra ye ka se ye. Ye ba sra obi wu odi wo nkwa. Baby so no oka o se mo amode no mo so mo amre mu bia kura wo mu nti ano pese e wo de nia obi ayemre wo wadi di ame e kom di obi wo kam onya bi ni enkotu mu faye mo ba money fa bra ni fa nsa be me ya na urade na akasa na numa sam se say ye no ye de hihye fa papa e wona ye me de ye de hihye fa papa ama ye daachi yes would a way in so abakra na upa ebenya uba be flu nchai what could you be close what could you be my so na bibi e koto no na awurade akai de papa bi aye no akai de ma ni bi aye no de age no abusua de ye nyina ye won kai bi e wo nyame ani mo nyame emma sade ani mada because what time Ezekiel ebewi na nyame no ana aso mo ko kanche ne se me se onya ne we no bewu what done the chef first you know Awurade kai sa no za o kai no a Nsem say okay ya won kai ya nwuma that is the book a onyame be biem ye nwuma and Ezekiel kai no bie kai magina wani makwako na Awurade biem na ye no kren so kai ya no kren ya me kai and the for them pie kwa no se sa makai misade fie dunum e de aka na fie ho ba se ye bisa wo se ne nyame nsoma se obi meka ncho se ye beje wo nkwa e de afiri wo nsem na ka eniema bi a waye a enu nti e kire se me nyame mame me ma wa survive because se uwu a eni was like say ufri meje wo nkwa safo no so ho ba kire wo no enti die na abetumi aka Erade waye den sika bebrebe ahunya bebrebe ya nyame ama wanya no de na ubetumi aka ebema nyame hu mobo na wode won kwa fam enie enti sa wo ya enipa so na si yakum no a obi de ne case ba ma akọ na e wo se age ne nkwa asome ene wo nya bi nko se me yi free ho a enti ene ma won tena se na dachi bia obi di ba what you support nti onyame di ye edian enye na ma asomafo nyuma no Peter e ko se ye be friend se doka se pa bunu so ba ye Peter be du na ma e wo kuru mu ho nipa wa ye wo ma do ye e kurukura ntoma e bi kurukura we Peter ntoma doka se na di ma ye ni o Peter we na di ma ye ni o Peter we na okay ma mi wo wu enye ye Peter kwa bia fa ya owu enye yi kai no so that the nipa yi kenti kai dokas so
Yeah, more numbers. 0245 0245 30 14 0245 0245 30 14 Mary Akosia Ade and 0530 0530 507 507 849 849 0530 0530 507 507 849 849 James Ablevo. Yeah, me say any per 100. So sample 100 because and then it's na and any per 5200 obi nche 1000 obi nche enya yen yo sometimes ya na mo nche ase but enya yen ye de ya ni hunu no eya mu hunu bi mu hunu no se de esi hunu no enya yen so ya de ye peni mmom no obi ya moroso Dabi obi ya moro se ya de beto no kwan mu o and I know no saying na me ya adwene papa wo se wo sori a wo se wo sika wo bibia wonya ehawo a eburu sika da ho ne so nanka ebia wo 1 billion e da ho sisi a wo de hwawa wo ho na asem bia beto anasa yade bia beto a wo hia 5 billion e na de akosa me pa 1 billion no elu ba bia enya hwe asem bi mo e ma ye mro wo de wo so it's na ya kokoko sem no wadawro ma tina won safama ohiani papa ya na wonim baby a wo hwe ye bia no ye yesi ayeyo se bia make us oka ketua betumi aso obi de so age nkwa no Christabel wo ya adoye dedo no a wo hwe ye no anim Christabel ye be ya wo ba ya no wanya brain tumor wo ma ye kai mo kakra na mu hunu se ye yesi a yeyo ye ne se ye sitie no pepepe me pacho mo fan to so mame ewen Christabel me pacho se mo hwe mahunu no wo ba ye ne esi brain tumor ono crazy kan de na edo so pa echen we na do so pa echen we na so ye gina ya nam eteke ye for 3 weeks se na morompo dia edru ba bi ne nyina ya bre intimacy ada no de ada ne ye bewie no kra de Ismail akasa na wabo etiefo esi akase na chese boss was eh rade ma we so nye easy sa na so boss yes easy sa kakran nyame atom ye nyai na nti mfoni ni wakai Christabel me pa cha ye wie surgery no na Christabel ho aye fe yade enyo me pa cha fato so mame na munzumi you zoomi ye wie Christabel operation in the surgery na ye wie e na oda ho fefefe me pa cha woni e hwe nanim kra bright hwe Christabel anim sika yade sika akwa we wo bewu sika akwa mo yade mo tumi aje akwa yi nkwa onsi wo ga ya de eti of ma yade hey Christabel na da ho no na wo ya ya fe ne ka kra ma mo ada ya bo ya papa one city ni aboa no akwa na ya kama za no wow Christabel na ya kama za wow who contribute send me message na catch me say woni nye ya na wow who dey who contribute to Christabel ne surgery Christabel surgery send me message na catch me say ye bia woni enye no papa media to da bi no obi sika nje nkwa me se wo boa sika je nkwa na we wo mo ama ha anko obewu wa ma ha anko obewu obewu oba krase no menya mwa no hwede wo bi brain tumor hwede ni tia ye hwede ni wasai wontumi mani pe wa wodi bi ba ya ne kwa ya Christabel ni operation be ba cho wo no faso doctor hwede wo sika no ati aye mani aje me hwe na akiro ho me hwe na akiro ho na mani aje pa aya na nye ye ni oba se ya na ye pe no
enti akra ye nya akwa ya ne ho aye fefefe yi wo de one city kra na ba ya wani nye ya na awo na wanya nkwa papa sana nkwa je so betena wo bi afie papa sa akra yi se fidua bia wodi bi ba ye bia no waware ewu wo ma ensei yare we ebi ntema debi fise ye wunya ye no fise obi ase wa ma obi ase erade so be mu ase amen erade be mu ase ya me sra papa enu ntimi kọ na me ne doctor akwa akodi enkomo na me ne doctor ba say Christabel de we hu ne last we wie na emom de aduru ne so eye Maxwell sabi ya je Christabel enkwa no osere no Maxwell papa yi onu nso nya nkwa won fa hye ne manketo ano oba ne dwane agya no oba no de o ma abai na emom no papa ne benya nkwa hwe nkora no ama dakuru bi sabi be ma bi hwe nkora na nkora ne ye ma dakuru bi oba no saa na maami beba na ono so beba abetu ya gosi ye ne akoye nkora ne maami ya yesu su na wosenka maami ni su no ye ne ye sa adwuma no enti maami mo numbers ne biem na yenye Maxon so enkwa na enye energy 0245 301 462 0245 301 462 0245 301 462 Mary Akosuya Ade and 0530 507 849 0530 507 849 James Ablevo Meko Aba send it meba bebubodi ni bi ni ehiramo eno ehwo niema doctor yo mami ma wakwa aba mejo so a ye beko Great Kingdom yo abusuafo mema mu nyinaa ha ene awie ba bibiala wo a wo hwe me mo nsoso a mo tie me ene awie no Great Kingdom Medical Center a ye wo akropon akuapem Eastern Region mamu ana meken na yayare sabia ho yayare sabia ye hwe Orthodox ana ye hwe Heba intino se o hwe me na oyade no se eye a ye hwe ana se eye Orthodox susu a ye hwe Heba na ye nyina na ye ewo ho na de sesei no yaye ne foforo kra na abribia ye ka ho asem no eye yenua mo ma ye funu ho aye den ama mo se mu betimi anyinsen awarefo amatena ho ache ai ye funu no ntimi nyeden akoda ntimi emetom ene nimdie na akosoro broni ede ade bia ba ye friend IVF nti uye oba na wunkosua no ntimi enye adwuma ye na beema no so hunsuo no so wo foma ye yi oba ni hunkosua no na yakofa beema no hunsuo ne yakabom na atimi afom akola na sa IVF no oya wanya ba no kra no ena eye baako mienu miensa ebitimi nya nan kra na doctor baako a ganafo nyina gina tum se eba IVF a woye number 1 no eye Dr. Labi enti echine fiadai Dr. Labi ebetena se na wahwe womo a omo epe yefunu awoba no enti misra wada se utie me wo hwe me na ope yefunu awoba eye oba bi ana wawu mu wo busuani bi wo yonku bi a manemfa na ninkyire Great Kingdom Medical Center yaso ye wo akropon akuapem misro number no egu TV no so betimi afa number ni mu ba ku bia na waye den wafre ne ye bekire wo ye kire akwan ana momu susu a wo mo wo ani yare no anifo no me se ebrada ene yawada bia na a doctors no so strase ehwe wo mo a wo mo wo ani problem enti so wutie me na wo ani haw bia na eno so wo de wani ebekire akropon akuapem ho ana wo susu a wo prostate aka wo ho mema na wo dwonso a wo bre wo dwonso na dwonso na ese ebi akam afi wo dwonso ya na dwonso de wo dwonso ya na dwonso de na wo be mamu hyehyew emu dudo se wo prostate aka no ho a fabra Great Kingdom Medical Center yo abefo doctors a animdifo ene anesifo a wo ebehwew ayi saa hawo ni nyina mesro se wo hwe me utie me a wope awo wope hospital no nsem bia na kwan abeba wope se woni doctor Labi ebuku appointment a ne number ni nie
mo a mo pay yefuna wo ba wo a wani ha no number no ye 0593 0593 72 72 26 26 19 19 0593 0593 72 72 91 91 09 09 anase 0593 0593 72 72 26 26 19 19 ana 0559 0559 72 72 91 91 09 09 numbers ni so good TV no so no ofra mesro yebefa na ye no wa den atwetwe nkomo numbers ni good TV ya wie die na ye ko kingdom herbal center so aso ye na emema mo hwe me emema mo tie me emema mo ho eni ho emema enam enyini enam yare ama mo mema mu ayemre na da no me ba meta ka se ewiase nyinaa no emema omommo mo homodin 253 million people a wo wiase Africa ha ye doso na mebusa ho se woka ho bi ana so wonka ho bi woka ho bi obu ha ne de ne eye nyini ama ne bema mu ayemre obi nso wo hoso so a ne de no eye yare bi ti se pressure ene asichire yare diabetes no ama mema bebre mema mu ayemre na emprempi no so woni mema ne bi di nkomo a ebitimi ka masem na wowra ho woye bema na wo hweme utie me na wugitum se wayemre ewo mpam a edura ya to ne din se kingdom ginseng power capsules no eno na mekamfo edi amawo eno na eboa mema gina omo na so eno na ema mema no ahoden ebam enti so woye bema na wo ho awu ahoden na bafom oba woro no ho kirewa wo ho ntimi ensore this oba na so so obema mu ansa na ahoden abam wo kra wo de obesusom obeye ne den enya de ebesore a eye kingdom ginseng power capsules enti so woye bema na wo hweme utie mi awiei na wugitum se wayemre wo mpam opese me boa wo de a number no ne gu TV no so no fa number ni mu ba ko na frame sesie na me boa wo bema bia na wo hweme bema bia na wutie mi a wa wugitum se wayemre wo mpam no number ni ne gu TV no so frame was 0559 0559 72 72 91 91 09 09 0559 0559 72 72 91 91 09 09 and 0597 0597 29 29 88 55 55 0597 0597 29 29 88 55 55 Mr. number no any good TV no so famu ba ko ne frame ana de to so biem eye wo mu nsoso a wo mu aye kese emroso de wadidi anadwo ama nafu aye kese na Mr. wada enhwehwema beda di se anadwudidie na ye didi no da no ye ba ye kasem wadidi acha upe use wadwane bi ti se banku fufu apesie mutuo no kanonan na nko wadi awie abo anadwo be se nonso nonwotwe nonkunu nondu afi na obi di fufuo afi na obi di banku yare na woto ama wo ho ene ye nipa ye ne yeto yare ema ye ho yare ni mfiri ba bi mo o pressure no o sugar no wo chese yare na etete wo no o kasiem ro so srade na adoro wo nipadua mu no eye wo ana wato yade na ama wo ho eni nti na ne kingdom garlic bitters and capsules aba ye kamfo ye dro we di ama wo se so wo yi obi a wakodi di anadwo ama srade adoro wo nipadua mu wakwa yare so bia doctor ka kire wo se wo no srade na adoso wo nipadua mu cholesterol no kosoro enti ama asisi ntini no kwan mogya ne ntimi ne afrisane enkomma wonsoso no de no waye kese wafu na aye kese opese wo so eti opese wafu no so tema wo de a eye kingdom garlic bitters and capsules eno na edida wo TV so a wo hwem enti so wo hweme utie me wafu aye kese opese wo so te emma a enti se bemo aye langalanga obeye normal unse o se de eye de a kingdom garlic bitters and capsules no sadro we mekase me ka ho asema yenwie inti wonso so a wuntini mo asisi na mogya ne ntimi ne afrisane no wonam ho anase oto na ado nan bossa ananse achew onsa ye titiriti onan ye titiriti onan na wudi ti afom no kra no se dado bi da ho na wo kra na onte
mpaboa yi free unan mu a onte ubetima na anti free Kumasi Sports Stadium abesene aba mall ha sei na mpaboa yi so na wunhui me maame nom me papa nom me nananom ene me nuam a manyini kom mpani fie so a mo wo saa haw no Kingdom Garlic Bitters and Capsules yi ene beboa wo Kingdom Garlic Bitters no ano nam ano ohye aboa manfo bebre enti saa haw yi se meken ebi hawa kopebito efiri oto ase eba wo na kokum enti mu twetwon sciatica pain na hawa eye Kingdom Garlic Bitters and Capsules obi so also so a ono nso so no kyese ne nipadua na abribia na yade abet na mu Unum Kingdom Garlic Bitters and Capsules so boost immune system no yare pa friend yare de ebi ma unipadua mu eda eninti anenei no mani abra me kanfo sa enupapa we ede ama o se sia duro ya yato ne din se Kingdom Garlic Bitters no so wunya bi na sa wonum a ebeboa wo asiesie unipadua no mesro ye numbers ni ne good TV no so no obetimi afren wo 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and 0593 72 26 19 0593 72 26 19 afede mi di twato no eye super tremendous capsules oba waseke kaw insuo gu wonu kunu edi mpaso agora na niema bi yifri waseti sa akatoa afi bema no nsuo no so na eba bonten woye oba enam yare haw egu aware esiwa wo ho kwan because one person ye adro bi anto bedu baby besiwa wo ho kwan eninti na me kamfo super tremendous capsules e de amount bema nso so na oso bema ho hyehyo emudondo no wohia super tremendous capsules ni bi na enam yadefo no obeto Kingdom Garlic Bitters na aka ho toka ho bi na emoa ana emema na mo nso so mayemre no mepacho wo ye bema na se o hweme wugitum se wa yemre freme na menkyire waduru a wo de beka eye Kingdom Ginseng Power na se ne be ya ebema wo bema no so so regina so prekope ebra be hya se so be no na ya duro no tie niye enye pekin kran wo nom no na eye nipadua no adwuma amanfo bebre hya se no me doctor afedie se hey doctor ye course no ye ne hu se maduro no ye du papa anti bema bia wo hwe me no doctor pani me de manusi hu se ma free TV no so afre me number na da form no enti frame was 0597 29 88 55 0597 29 88 55 eno ye me number nti wo ahia me opese me boa ubia no me sro o frame was 0597 29 8855 o friend I engage no afre 0559 72 91 09 0559 72 91 09 na Dr. Penny de na da form ne ti me de manusi no hu se ma free TV no so a frame me o 0597 no 29 88 55 0597 298855 Marco me de me kasa no bisa na nuo no so de ba bi eto aduro bia no Kingdom Garlic Bitters Kingdom Ginseng Power Capsules Super Tremendous Capsules ubenya bia to ba bi bia la yeto aduro me da mu nyina mase nyame nhyira papa me be ma ha eya Akoma 87.9 FM na fe onu TV Akoma mu nsem twumedie na no a na wo hwe na wotie na de na ye ne akua na edi enkomo akua asokua okay mabodi ni ye okay ye ne akua na edi enkomo na ye free ho no na ye nyanwie ne de ba ene yaba maxo de no eso enipa enkwa ehu hianti yaba maxo de no eso na koso a wona wode bi ba no me pese me bo edi ni bi na papa esra wonum pa edema me yese ene wo china de na chese ye wie ni ehwese de ye nua be ma no esu a osu a na chese areho enye bibia na osu obisa no se o se ya bia feri o se ya bia de yo bibi atamfo nya no osu mesra wada ba bibia wo bia ya ka se
mano enka wakoma wo share Christabel de ya wani age kire say Christabel de the messages here be ku anya sam ketwa me say God bless you. Hey Christabel, I'm so happy. Me be kinkai bebre edoso wana wani age no edoso pa akuya or say glory be to Almighty God for healing Christabel. I'm really happy for her. But say, please, this is the second time I have forwarded. Okay, I mean, sure. Almighty God heal him in Jesus' mighty name. Okay, and messages no banner. But say, I'm so happy for your good work. Okay, maybe at the chance, boche and nunti. Mesma send 100 aba. Because me just say be a Christabel moye no a. So many aje ho pa. Nye nua bema ba kon so say friend no wasakite or whatever was say thanks to be to God for Christabel ayiko Madam Akos onyame ensra Mr. Sakite onyame just messages na eba yaje Christabel kwa say the green so wadaroma waboa ya ma yaje nkwa yaje ne nkwa said ye mo boa ye no se mo boa ye ya de sese ye ne sese ye enipa ho emobo nipa ho emobo se wo ba adwuma mu ha na wo te ha bia na wo hu enipa e wo bi de ba ne na so ni nsuo se ya enipa ba ye na so wa so ni nsuo se ya je say bra sister nyame hu mobo sister ya de no e ka wo na unya ho kwano a unya ho no na eye wadoye no wode no because when you free wa here ni no ya wo ma na duane die no obesi de nya so you free wa usika wo de bebo amema me de hwe krofo no obesi dan enti nya me hwe ne ma bebre so na papa e ka no ejapade hwe edisi ya ensu yiri ye esi won kran so ejapade ahodo eseye hwe cars akese ahodo ya ensuo twe no ede no ekoye na enso abra na obi gina ensuo no mu ya na onya yifo no ne ka na enyi no ne sika na wadam no nsuo twe ni nyina de ko na so nipa dasani bi na ede ne nkwatwa so swimi ye eba be yi ni nsuo ni mu ede je ne kwa enipa ede enipa hu hia na enipa no so a obeso mu wo nsuo no je wo nkwa no onye wunu da wuni mu ne ba bia wo so stranger ho obi and so or risk my life na rasta man hitimi si eso ka wonna mabonte kwa rasta man ko jina ne ka mama unche bibi ka and so no ne be save total stranger sabe na wubushi anyway enti nim nia bi abrantie yimpo ebia wonya nkwa adakuru bi bedu baabi na card wakowra baabi wohia de obetwe afiri mu na eye wo no enti yemu nipa bi abonfia na nipa bi amu ye hwe nipa bia nti ne yaka cho sade nyame adom wo no and heart enlargement na abeto no so fa bi eye wonu aba mai adoye na eje ne nkwa na memubodi ni kakra na ye nkotie ne mra ye mubodi ni kakra ye wiane ekotie na papa enshira wo no emame pa papa ye nua ba bi fro se ne mama titi no de ye friend no Mary akoto buaten ma Mary ascend 50 cities and 17 year but it didn't ya Mary akoto buaten papa shira na mama yakopon shira wat amen ene wa ye no fapim bi na odi ato foundation enye fapim papa na enso abama amen Celestina Backman wadene di apa John Kwawo Awudi Vivian Eda na womina agiteje Enam Palace Grace Asantewa Abua Bohene Ruth Akakpo Alfred Esando Emilia Adanlete Lydia Agboduchi Esther Fia Peace Lucy Samuel Yabuasana Evelyn Buafo Rose Esina Ophelia Soga Muniratu Yaya Ladi Alhassan Tersa
Terra Edia Bayan, Nyamisha. Emina Enterprise, Nyamisha. Mary Otu, Nyamisha. Asfred Enterprise, Nyamisha. Daddy D Kitchen, Nyamisha. okay, Edim Wagem, so King Lou Ventures, Nyamisha. Sinat Al Hassan, Nyamisha. Senior Joe Enterprise, Nyamisha. Robert and Saboche, Karim and Sisters Ventures, Nyamisha. Margaret Tego, Entry Mary Ennin, Nyamisha. Ellis Trent, Nyamisha. Safari Bat Enterprise, Nyamisha. Faustina Kobla, Nyamisha. Mukaila Ayuba Bawa. Nyamisha. Start with what you have. Nyamisha. Okay, Obia sending me home. Nyamisha. Start with what you have. Okay. So Fire Koshi Apia Enterprise, Nyamisha. Bright B Engineering Services, Nyamisha. George Ameyao, Nyamisha. Way Big Pay Ghana Limited. Big Pay the wound see and not just say a yabuchi. Na Onipa Chrono Enyan said in a WhatsApp message into Nipa Cro. Basika was sending you 557. Nyamisha. Okay, Yaumensa. Nyamisha. Okay, Herbert Norte. Charity Adrian, Nyamisha. Mariama Yusuf, Nyamisha. Mohammed Issa, Nyamisha. Steve Odor Ventures, Nyamisha. Sahim Dani One Ventures, Nyamisha. Gifty Akono, Nyamisha. Me Pacho, me Bubudin, Wadama, Ebiana, Ebua Menia Bafaso, Nebia, also Pesa Ebo Dino, send me WhatsApp message, send me WhatsApp message, now with the DNA bar. Me huno na my body amount. Okay, Regina Bansa, Ella Agiam, Florence Ago, Rita Meva, Dina Adubia, Apene Eku Gunu, Mary Ahen, Ernestina Ajo Jukunu, Leafy Farms, okay, Alice Aqua, Ronam Exclusive Ventures, Diana Opon, Eric Boachi E&B Enterprise, Ophelia Ponsa, James Jaka, Benjamin Esiani, Gilbert Dan, Henry Che Amufa, Efia Sewa, Grace Aquile Ashley, Bolete, Liba Teresa Afo. Okay, me so able, but here mobile money numbers, and unti etie for Yejnemusa Bilaba. I catch yourself okay to a biensha. Said you would buy ye to me at your crystal and qua. When you say Yejuma and won't say, said ye be Tibia. A ye crown a baba will be on also by no crap. The red finny dino. O crap man. O crap mano. 9 to me. A casino, and also no BB tune or something. 9 okay, almost first thing I may have my next month. Omo beba e beba beda se se de ne ba no na ohili wo na nte be fisio kakra kakra nti omo so beba beda se next month no extra adwuma wadawro ma e de nam ye so ye e de eboa enkrofo ye dru ne so ye maxo na ena no e ka cho se maxo sun e ma ye nyina ye sun bi ye nkotie ne kakra na akwa ye mo numbers na ye tie maxo bra 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 I am me, you're my bravo. Better than you, this is my bravo. They know that I'm from the best to sue me, because I'm from the home. I am crying. I am crying. I am the young. I am Timothy. I am Timothy. I am only Papa.
Brahma, Brahma, Kola, Brahma, Wujam, Brahma, 11 years. Now, Brahma, Swami, Koyina, because me, I am here to my family was school. Be one spot and I share me the because school. Koya na juma. I did share my joy with my more son of my school. I get in school, the result by some co-invest. They didn't papers a coffee, almost so many scam the co-invest. This abra by the group, Sabe to my house here. And I'm starting distance program. I'm here where you see. Now, this is cast sentiment. University and I'm a comment me. And so, Usana will ban or a son. I'm a yet more the money plan. Who yes, sir? Share, you see, I son or banner, and yeah, I love you, guest. Don't cry. I'll be fine. Stop, don't cry, please. Baby, stop, don't cry, okay. It's out of pain, that's why all this is happening, okay? Please, madam, stop, don't cry, please. Please, don't cry, it's okay. Please, don't cry, okay? It's okay. Please, stop crying, okay? And everything, God knows. Down. Axel say Erade Kasa Manakuma and Chop Niyem Nan Omanfo so Kasa Ewana Brabum Emanakuma and Tony Yem Bema Ena Esusan ne banon so Edan Naso ne banona ebo Edan Kukumuno and ultimately so would ye be crama Beme ya would ye yema ne mano yema kwa kain Kurano Kaya Kuraya or Dao Papa Boom na papa esuo na wono so esu bie no wo kakra betumi aboa age papa yi nkwa se obefiri mo ade agya nkra no na no akra ne su ya ma omukọ na nani achi nyina amuamu a ka kire ba ma ne sese eduru bre na awra ahompo na abesu a kopa ba bi lata na wodi esu wo wi apepe wani mbre nsu wonkra nanim nsa oyesa na o ma nkra no so awra ho na omusu nkra adwendwu no mudi pressure na ha adwen pa inti wadaroma enefa na wo be part of enipa be 100 and as 200 or supported with 100 cedis no enipa be 50 and answer 80 or more supported with 200 cedis no 500 cedis 1000 cedis no why na ema me bisabe na yetumi akekase ani na china ya twa to aka ho ye disika na ma wo ye penin temper esa se be ma time onyare enna ho onyare na ho yade ne nka no ma ne na ho a wontumi nkeka no nkura ne be ye den ni nkura mienu no wo mu be ye den ni like omo be ye den and I know lady be sending me message so ma ko hwe me ma no me nkonya wo mo na me bedwane agya me ma me nkonya wo mo nkonya wo ma no eno kura no nyese wu agya wo mo like wu tu kwan kakra bi aba wo mo wo no eno kura no wo se no kura no onye na wo firi mu agya nkora no fa ho hye ye nua be ma issues no na support with the little that you can eye wo se isha then so nyame ani so no insha ye ni so no insha wadawroma hene fa na wo ma me ne papa bo obi amane ni obi mu obi amane
sɛ wɔbaatan bi nkwa da dwam bɛrima a ɔbaa adwane agya no na wayɛ bɛrima tan wɔdware ne ma yɛba a yɛbɛtie akora no ɛne yɛne akora no di nkɔmmɔ no nyɛ ɔpapa yɛ ma wɔn mo na wɔkɔ a ɔmo bɛyɛ den ne ti wada roma boa yɛ papa numbers no bi 0245 301462 0245 301462 0245 301462 Mary Akosia Ade and 0530 507 849 James Ablefo. Okay. Yɛbɛkɔ akɔnom aduro sɛ aduro no ɛyi wɔ botantim aduro ahan ti wonom a sɛdeɛ etie bia no nsuo tɔ apeta sɛ wɔnyɛ biribi abɔ ho ban bi nti America no botantim ne sɛ ɛyɛ wɔ boɔ meda ase bɛma yɛnkora meda ase ɛna awia ne akwanya a wɔde ama me na mɛfa akwanya wei so akyia ahwɛfoɔ ne atiefoɔ na yɛde nkɔmmɔ kakra bi afa ɔboɔ Trinity anase adron waso miensa obo herbal and medical research center yɛde aba adwama so anase yato apete ewo Ghana afana nyina no na ye Trinity no we enye God the Father, the Son and the Holy Spirit nemum ye Trinity no ewo mu preke natural powder anase prekese powder no no sei na etie obo herbal company na e produce yeguso aye produce enti se wo pe bi ato a okọ herbal shop a ben wo bia wonsa ebeka bi na afi preke natural herbal mixture preke herbal mixture eno ye nsu na afi odin herbal bitters odin herbal bitters eya aduro miensa na adanse a efiri sa nduro miensa we mu eba no me se ese wani ense wo ka kire enti ba bia wo bia no tutumrika ekope obo Trinity anase preke product ukona ka se obo Trinity na omu hu a uka se preke product na ya omu be yama kama enti herbal shop ben wo bia no ututu anamo ekoho no ma wonsa ebeka bi ayusu na obi bisa se dwumadie ben na edi na obo Trinity utie na odie stomach ulcer anase yefunkro no ye wo mu ahodo bebre ye peptic ulcer wo ho ye esophageal ulcer wo ho ye duodenal ulcer wo ho ni nyina eye kura ewo yefunu emu enti se utie na eno ene ye wo hawa na se aye kwankro aye dadwene ewo wo so a ba bia owo bia no tutumrika ekope obo Trinity na ulcer ni sei eno no se ade chi na ebo 7 8 9 na wonya ni dia na oyefunu ayeden ahyase ebeye o yasa kosise obedidi ena se wodidi wie nso a from 10 to 15 minutes time no na asen ahyase oyefunu asan ahyase eye o ya na ebubomu oteja wo eba wachi kase no ba bia wo bia no tutumrika ekope obo Trinity na wonya ye Trinity na ebe solve that problem also wo de eye poor blood circulation echese emoja no ntimi niafo sane yie ewo nipadua no mu se wutie ye na eno ni se ebetimi ama wo nase aye titiriti anase wo nsa ebe titiriti anase ebe den ebeta achichechew ba bia wo bia no tutumrika ekope obo Trinity na wonya ye Trinity na ebe solve that problem nyina ama why den wade wo hom wutie ye wo yo ba wako hospital akwa scan ya ka che o se ensuo ejina ukosua no ano ovarian sana kwasi broni efre no enti se no na your problem a ebetimi a distract anase ebetimi asiwa wo ho kwan sa ovarian cyst no enti omo ewo awo problems de brain na dodo na obeye nhwehwemu no na eye ovarian cyst na chese ensuo akwa ne kosua no ano eno na your problem a wo de ko herbal shop a ben wo bia no okwa also ope obo Trinity na onya ye Trinity na be solve that problem utie ye wo de ye infections no edos yiye papa mekasa me bubo din ba ko a adaje anase time ebe wiye enti ba bia wo bia
no infection wo infection wo your ba amatan bia ensufita eden egugugu wase na ote enkabone enso eden edi akire ba bia wo bia no tutumrika ekope opportunity wonso wanya infection amatan bia odwonso a ote yaw ewo lower abdomen anase wase ebeye o yasa wanya infection ama time bia odwonso ntentem na odwonso ntentem no o san so te yaw ewo lower wase ehonom no ba bia wo bia no tutumrika ekope opportunity wo so de ye prostatitis bema bia ewo prostate glands na prostatitis ne say o prostate glands no akurakuro infection ama akurakuro ababa aba ho enu nti time bia ma odwonso ntentem se bema odwonso kakra bia na dwonso esan do na odwonso ntentem no ko gina wa wontimi enwonso ma dwonso no ensa ewo odwonso twa ne mu enti time bia na dwonso eden edo na dwonso edo ntentem na odwonso ntentem no na osan so te yaw pa ewo lower abdomen eye wase honom no o te yaw ye ewo ho eno ene yo problem a ba bia wo bia no tutumrika ekọ heba shop a ebe wo bia no kwa so pe opportunity nemom wo kumase ene ni mpotem a Ashtown Kolinak heba ubenya bi ewo ho dani heba ehwo nso ubenya bi ewo ho misi heba ewo mrom okọ nso a dodo a ope bia no onsa ebeka bi PFA pharmacy eno no ewo Tafo New Road ehonum na okọ ho dodo a ope bia no onsa ebeka opportunity bi ena Arms heba ewo Abrepo Junction sunyanefo muntutumrika infomani enhwe Mose pharmacy okọ ho no ma dodo a ope bia no wonsa ebeka bi ewo ho ena fe techiman monko Kente Royal House eho na obo heba ya kira kwan ewo okwa ho a dodo a ope bia no wonsa ebeka opportunity ena fe enkranza mumfamani enhwe adehyeman eye Dr. Obuofie ho a okwa ho a dodo a ope bia no wonsa ebeka opportunity bi ayeden ato ayusu na ute na wo Okaishi drug lead okọ ho no ma na boachi ewo ho dodo a ope bia no onsa ebeka bi ena afa tema community 1 ehwo nso na boachi ewo ho na dansoman na boachi ewo ho Ekus pharmacy ewo Ashama main station ho okọ ho dodo a ope bia no onsa ebeka bi Tribe of Judah ewo Kasoa ehwo nso dodo a ope bia no onsa ebeka bi ena afa Okaishi drug lane ho repash ewo ho okọ ho nso a dodo a ope bia no wonsa ebeka be Minash heba eno no ewo Atasmanso station eye Santasi area ho ena mekan ofa kwadwo heba ono no nso ewo tamale fo muntutumrika enko ofa kwadwo ho ewo tamale ho okọ ho dodo a ope bia no wonsa ebeka opportunity bi na ye Trinity no utie ye na wo de eye chronic abortion say wofa yafunu bia engina na asai nti wanya miscarriages atwa so obi ho France doctor manya miscarriage ma fa yafunu ama na asai atwa so emprenu emprensa na esan so etwa obi kra fra wase wanya miscarriage nko 5 enti eno na yo problem aba bia wo bia no tutumrika ekọ heba shop a eben wo bia no okọ also pe opportunity na onya ye Trinity na ebe solve that problem wonso wo de no wontimi enye de emfa afro kra chese wo de no wonfa afro kra na abasa ebe den ebe sei eno nso na yo problem akọ tutumrika ekope opportunity na wonya ye Trinity na ebe solve that problem wo ye bema o sperm quality no ewo form eye enkwamwa na eboa se bema wo hye obanyi nsen no sa enkwamwa no sperm quality no ewo form ba bia wo bia no tutumrika ekope opportunity na wonya ye Trinity na ebe solve that problem na o sperm quality a ewo form a untimi hye obanyi nsen no ebe improve upon o sperm quality no na wonso why then what me ashe oba anyinsen babia wo bia no ebia wakọ heba shop bi eben wo wonsan ka bia wo de frɛ numbers no 0249 761 508 0249 761 508 and I say 0550 19 15 14 0550 19 15 14
ofre saa numbers ya ba bia wo bia no ebia wakọ herbal shop bia ben wonsa nka bia ye be deliver ama ba bia wo bia no wonsa ayeden aka bi wonso oye oba wo menstrual problem obi o say doctor me bu mi nsa every 3 months na say ade a wo say nka every month bia busumi bia no ohun emoja ni no o say doctor 3 months o say bi ho kra no be 6 months kra no na enye den e maaye eno ene yo problem atutumrika ekope opportunity obi nso ne de no ono no obu ni nsa 2 days 2 days na atwa o say doctor second day no kra no enhye da mapapa eno na yo problem ababi a wo bia no tutumrika ekope opportunity na wonya ye opportunity ni nso I be solve that problem no nyina ama waye den ama wade ho menstrual problem bia no wonso unya o mensisa time bia o yase ebeye o yasa se ube bleed for 7 days wa yase beye o yasa for that 7 days no na chese wo de time oboso me eba beso na dane wadwendwen because ubu nsa wa yase ebeye o yasa ube kekam sa for 5 days 7 days now be bleed no eno na yo problem atutumrika ekope opportunity na ye opportunity se upe bi na wokumase ene ni mpotamu a Ashtown Kolinak Heba ewo ho Mr Heba ewo mrom Danny Farmer and I said Danny Heba ewo Ashtown ehonso kwa dodo opebia no wonsa ebeka bi PFA Pharmacy ononso ewo Tafu New Road okwa honso adodo opebia no wonsa ebeka bi Arms Heba ewo Abrepo Junction Mami Akobam ewo Nkokwo okwa honso adodo opebia no wonsa ebeka bi ena sunyanefo monko Mose Pharmacy dodo opebia wonsa ebeka bi Techiman monko Kente Royal House obo Heba ya kira kwan ewo ho ehonso wonsa beka bi nkranza ni mpotam eye nkranza de shima Dr. Obuofie ho a dodo opebia no wonsa ebeka bi Ekus Pharmacy ewo Ashaman main station ho okwo ha wonsa ebeka bi Tribe of Judah ewo Kaswa Tribe of Judah Kaneshi okwo ho nso a wonsa ebeka bi Repash ewo Okaishi Drag Lane Repash ewo ho Minash Heba ewo Atasamanso Station Santase Atasamanso Station ena wo Fakwajo Heba ewo Tamale dodo a opebia no okwo ho nso a wonsa ebeka bi Nana Boache ewo Tema Community 1 ehon nso wonsa ebeka bi ena afei ode frɛ numbers no o frɛ numbers na ba bia wo bia no ye be ma direction ama wakɔ akɔtɔ opportunity na afei abibidro akasa ama o yare adwane afi so akɔ ye numbers no eye 0249 761 508 0249 761 508 and I say 0550 19 15 14 0550 19 15 14 your number say didi juma eno no me ensure papa Dr. Akoma 87.9 FM na Fonia TV Akoma mu Nsem twumedie no eno a na wo hwe na wo tie no papa mama abi bi kan ho mami asida de ekoso di ma eti for efa Christabel say ye ma ye in fact akola no dawo nyina no de wo kan to me kai say obo mpa ye bi akola ne bo mpa ye bi ma wona wo bompa ye edima say yan fansan ya na pese me ka say sampa ye no edaho eye adwuma sa akola no sere ne a sampa ye no eye adwuma edima wo opportunity papa there can say me ba edru of ataso okay edru of ataso me ba sisi ana won so what do you know mama me na Scale Up Training Institute na American for mo dia ma wo say wo mo for 24 hour na exclusive private and mass training ewo kwen fa so ye ensem na afen so ye liquid detergent no ene adenti wadaroma bomodia se ene obekobi na won so akwaje entete and inti fresh Scale Up Training Institute sia ewo 0547852029 0547852029 for one was to see now also ekwaje entete na wanya ensa no adwuma ene yentina fa ko
kɔgye ntete ehunu sɛdeɛ esi ɛyɛ nsɛm na ɔyɛ ɔne ho nneɛma no na ɛbɛboa wo ankasa wo daakye papa no ano gu so kasa na me kɛse sesi aduru ɔfata so ɔfata na hwɛ bɛrima ɔte nisuo nisuo a wɔte nyinaa yɛ sɛ nti ɔno nso bɛsɔre agya nkɔla yi wɔ akɔ na ɛba saa na yɛ ana in fact ya me akwala no kwana na ɔyɛ mmɔbɔ ewi ana osi da papa bu mu na wo su no ɔno nso su bi na nti bi na yɛ ana me fa na because ɛya sɛ ɛyi papa mo akoso fa mo akote ase ɔka sɛ mi ɔse wani tue wo na wo bi wani tue wo na wo be wo me brof yɛ kan ani wo so to die I see you know some people so for mo akone kan ani wo so to die yesu ani tue wo pa wo be wo wani tue pa sɛ sɛ deɛ adu no apart from hasa akoma ɛne onua ɛne fa bio ti sa ha nye yia na je hyɛ ne bo sɛ yɛtiefo ne ahwɛfo ne hyɛ ne bo yɛ be die bo hyɛ nso so yɛtiefo ne ahwɛfo nti da bia wo nya yi da pita awurade bɛfa wo mu so na ɔno nso ase tietiefo yɛgu so ahwɛ mo sɛ ne kyerɛ na ka no fa hyehyɛ fapem papa ɛto ma wo daakye okay wasɔ nkwadua ni amen amen taxi driver your friend no taxi driver akwasi asare no wo twam akwasi asare say with the way 40 cedis or they hyehyɛ fapem papa adwuma mu kra nye na nso so say mako me nso me de 40 cedis yi ma maxo na me nso me de hyehyɛ fapem papa ma me daakye ye taxi driver there be our drivers ne accident ne ade enti onyame enyi wo mfiri nkwanhyia say am robbers nkwanhyia krofo nkwanhyia whatsoever nyame enyi wo mfiri esan say wakai wunua bema eye maxwell enti papa ma yemo numbers no 0245 301462 0245 301462 0530 507 849 0530 507 849 na yenua bema ba konso se ye friend no of friend James Kwame Befi so ese was send na de ede aba Radishra James nyame enshira papa onya na koma so ade fama okay amen okay enti bomodi na efa wodi no ebra na 3Y Publicity Limited obi asendi bi every ho e de aba na Zemfa wo Karim ono so de bi aba na Angelina Edu Kwaten Gilbert Ade mama wo de bi aba Regina Abiu Yok Lady Ampon Enterprise obi asendi bi ho na Mercy for be or the biaba Selino Poku Mensa Francis Jupiter okay Thompson Alariba Ayambila Barbara Chabi at the 200 cities Robert Osikre or the 100 cities Celestina Bachman or the 100 cities Abamakas Maboni Bako and I was sending another 100 cities that is the 200 cities Faustina Mana Mensa, Agnes Goka, Agnes Mensa, Alexander Anete Abe, John Kwao Awudi, and Ruth Akapo, on also Eddie Biaba, Wada Roma, Neguso na Mabubo Edino Ede Amau, and Nunti Woody Wada Roma say, Ye Toma dear cry, Woody Anna say, Oversende Usikano Aba, Mebo Mamma. Watching Mebo Ede Amount and Untima Renho or singing the Anthony Watson Seshi Casikrum 100 cities na Ababa. Or singing the Focus Kasua High Tension or say Nenia Papa. We thank God Christabel is okay. Now I'm really happy for her. One also message I would buy Doris Ofori as well the 10 cities Abba Yame Insha Muamuguso and Mapa the Bubudin Eric Ojo and 4 or Sunday 100 cities Christiana Mensa 50 cities and the Abba and Equa Ketua on also the 100 cities Abba. A body, into numbers, meaning
0245 301462. Mary Akusia Day. And 0530 507 3849. 0530 507 849. James Ablevo. Okay, into Kosuana Yemwa Yemia Bemano. Mami nkona dot. Ni hu wache. Enye easy. Na wu bomu te say. Chris 20 me patso ye Na wu pa. to mami odende brand. Ni hu wache di obe. Ida mami odende anase kurikuri anase chobeta. Me de me Tete de no. Okay, doctor. Yanko ya ni mu. Jo, me patso me da Nyankopon nhyira wo. Wonu ahwefo ene otiefo nyina baby bia wa wuti ye no eha Ome Herbal Clinic yaso ye no ebu akwa sepase na yewo akra nso so yewo awudome runabout ene ndi se wuti ye na se wo animu hawo enko ade a Nyankopon na esi abehwe wo fa me number no ne frɛ ne bra na awurade emfa so emoa wo enye animu hawo nko na ye hwɛ omifo ya na mpempi ni manfo nim se animu ha nkwa ne no nkwa bia stroke how we oba wo peba de ato na so me kire se awo ho ayede na ma wa ni nyina no awurade fa me so esa afi we be ma o prostate ho aka afi be ma wontimi ma oduma wo empamu sciatica yade ebi hawa anase wutim ya na onamu ehyehyewa na ya na owidie mu ehyehyewa amesrew enne awurade Nyankopon de me aba abedom wo fa me number no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa wo enti se ka se animu hawa de etie nie saa de me bebo so eni nyina no ya de ano de frɛ ni pa ni so hunu se de me bebo so yi no wahunu bi wo ani ni so nko ade a bo wo nka ye se tu ho ana ma obra se de be ya okina bi no wani no enum anase wani ni mfiri wo anase mfira wani enti ani ni se ebefira a ensenhye ni edi woni padua no mu ebi nie obi ho ya na wiema ni fita ase de ebo ase enwusie no obi kura nso ho ya na ase de ensuo eta nani eso no afi obi ho a nani no baako ehunu baako nso so ehunu ena obi kura nso so ho ya na nani no ase de ententan bi ewo nani no eso no mesrew eye ani no na ebo won kai se yade bi abaso a ebedumo ni nti fa number no frɛ ne bra na omi heba afo yenhwe wo nya wani obi ho hwe bɔ ba ho ubon se bulb no na baako asan aba bebata bulb no eho na aye mienu enso bulb na ye baako pe na ebo ho obi ho a ade sana so hwe lighter ana bulb na ubon se bulb no ase ehye ebomu ana se ubon se ase nyankonton kura atwa bulb no ana light no eho ehia mesro ye ni na edum ana se efra na ebo wonkae fa ye number ne frɛ ne bra na awurade mfa ye nso emo afa wutie me ete esi wani so ana se doctor aka cho say pressure abo ni so ana se wanya eniaje glaucoma mesro fa me number no ne frɛ ne bra na ye ma woduro na wani no senya wani no ebiemo me pa cho me number no 0594 87 39 69 0594 87 39 69 and 0550 57 00 75 0550 57 00 75 it misro entena se ema wani mfra entena se ma ani no enum edumu pe umu se ehon pomasibre no ebekọ nanim entimisro ma ani no enum ansa enu akire no wutie me stroke ed what to form team me pa cho stroke no se ed what to form team a misro fa me number ne frɛ ne bra omi heba ye wo kumase akra enso so no ye wo ho me pa cho stroke no obi wo ho a ama misre meka nani ye ka ne sen nano achia obi ho stroke no ama ontimi enante obi ho a okutapoma obi kura mpo ho a se bi je so obo ne diaper ansa na watimi agya ne nan misro fa number ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa afrɛfo no ho se me kasa wi a na mafrɛ me kasa wi a na mafrɛ na me amatimi na mo akasa afa stroke no so se be chewa ubon so ho na unsa yo tititi na nan eyo tititi afa obi kura nso so ho abo ankasa otimu se wo ketrema no emu ayedu eye stroke no bi na ebo won kae enu akire ne se wutie me na se kompo gwaita aba be hye wo minimu a ye kasa gwaita ho
adeɛ bi ayɛ sɛ nkwaraa bɔɔl no yɛ na ɛbɛhyɛ enipa minimum mesrɛw sɛ bi aba abɛhyɛ wɔ minimum nko adeɛ nnɛ nyankopɔn de me aba abɛdom wɔ fa me namba no ne frɛ ne bra na awurade nyankopɔn ɛmfa me so ntu aseɛ ɛmfa ɛma wo ebi a wo nua bi wo sister bi wankasa ɛna gwaita no aba abɛhyɛ wɔ minimum a me se fa namba no ne frɛ ne bra na awurade nyankopɔn ɛmfa me so ntu aseɛ ɛmfa ɛma wo ebi nso so a wotie me wo deɛ no wanya ka nkwanhyia ama wonam mu obu ana onipadua na kwa na baabi ɛyɛ wo ya na wonam mu bu ye no wakɔ hospital ama doctor ahwɛ wo nanso so wonam no woda so ehwan gum wate asɛm na sɛ wontimi nante ye sɛ de sɛ fata sɛ wonante mesrɛ fa me number no ne frɛ ne bra na awurade ɛmfa me so ɛmoa me number no ɛna de screen ne so no wate asɛ ndi fa saa number ne bra na awurade ɛmfa me so ɛmo a afei wotie me woyɛ bɛrima wo prostate wanya wɔ haw ɛwɔ wo prostate emu yɛka sɛ prostate no a wɔho obi wɔ kora na yɛahyɛ no dorobɛn anaa catheter ansa na watumi abu nsuo anaa obi kora nso wɔ hɔ a ne prostate no ho akwanti wɔ dwo nso a wɔ sɛ na emogya di akyire dwonso mogya no obi wɔ hɔ a ne deɛ no ɛyɛ ne prostate ɛna ɔhaw aba ho obi nso wɔ hɔ a dwonso mogya no ne deɛ no ɛyɛ infection enti mesrɛw sɛ wo dwonso mogya wo na ɛyɛ prostate na ɛnyɛ prostate mesrɛw fa me number no ne frɛ ne bra na awurade ɛmfa me so ɛmoa ɛna prostate yadeɛ na obi wɔ hɔ a ɔdwonso ani sɛsie na dwonso de no ɔdwonso ani sɛsie na dwonso de no mesrɛw sɛ wotenatena ase a na waama omi herbal clinic for yɛ anhwɛ wo a wɔho ebire bi bɛba ama wanhwɛ a gye sɛ yɛde pipe ɛto wo bɛɛma mu ansa na watimi abu nsu anaasɛ ansa na watimi adwonso fa me number no ne frɛ ne bra na awurade mfa me so ɛmoa wo me number no ɛyɛ 0550 0550 57 57 00 00 75 75 0550 0550 57 57 00 00 75 and 0594 0594 87 87 39 39 69 69 ni nyinaa na that screen is one ɛno nti sɛ wotie me na sɛ wo prostate no ɛna ɔhaw aba mu a mesrɛ fa me number ne frɛ ne bra prostate yadeɛ no koraa no ekum bɛɛma ne bɛɛma wate asɛm na sɛ ekum bɛɛma ne bɛɛma ɛne sɛ ka sɛ bɛɛma ntimi ma adwuma ɛwɔ mpɛmu aho yɛwɔ nyalewa ahodoɔ bebrebe a ɛbɔ wura nipadua ma ekum bɛɛma ɛno nti sɛ ɔyɛ bɛɛma wotie me du anumere a ɔwerɛ hɔ wontimi ma adwuma sɛdeɛ sɛ fata a ɛnɛ nyankopɔn de me aba abɛdom wo fa me number ne frɛ ne bra na awurade ɛmfa me so ɛmoa wo yɛma wo mɛɛma aduro ɔhaw no bi kora wɔ hɔ a woba a yɛde wo fa afidie mu obi wɔ hɔ a bɛɛma na wontimi ma adwuma no obi deɛ ɛyɛ diabetes ɛne pressure ɛna aka bɔ ma bɔ wura nipadua no ma ntini bɛɛma no ɛku no kodwotɔ woba yɛde wo fa afidie no mu ne yɛhwɛ wɔ haw a abɔ wura nipadua ma ntini wontimi ma adwuma wɔ mpɛ mu no yɛde ho aduro ma wo a ne yɛsan de mɛɛma aduro apɛ wo so obi bɛɛma koraa atwe awuram ayɛ ketekete mesrɛ fa omi herbal for yɛ number no ne bra na awurade mfa yɛn nso ɛmoa wo omi herbal akra me se yɛwɔ awudome runabout ɛna kumase nso so no yɛwɔ sepaase me pa kyɛw sɛ wo ba afrɛ woba sepaase hɔ no a ɔho enipa bebrebe abie herbal ne bi atwa me ho ahyia obi kura wɔ ha wɔ ba me hɔ nso otimi kosi baabi foforo wate asɛm na sɛ enti wo ba afrɛ ade ɛbɛkye kura nso ama wa ba afrɛ me pa kyɛw akra no yebuki ansa na yaba nyɛ sɛ akra no ma ɔmu so ana wo ba mesrɛ booking ne menyi sika wo de frɛ me na ka kyerɛ me sɛ doctor me pa kyɛw me pɛsɛ me hyia ɛwɔ akra anaasɛ me pɛsɛ me ba akra na dabɛn ɛna me mmra na ma hyɛ da wo de bɛba me pa kyɛw booking akra ne yanyi sika ɛnyɛ sɛ ɔsɔre ya nso so na wo ba wate asɛm na sɛ obi wɔ hɔ nipa ne dɔɔ so bebree kura na ɔbɛgye mu nyinaa nso wontimi nhwɛ ɛno no saa na aduro bi abɔ nsi yɛ tamama da bi mesrɛ woba me booki wa wobɛba no me ne wadi nkɔmmɔ wobɛba na waduro wɔ hɔ yɛde wo fa mfidie mu kama sɛ deɛ sɛ fata ne yɛhwɛ wo haw no ne yɛde aduro no ama wo ɛna mo a yɛ muki mu kura na motimi bɛsi akyire mesrɛ wo woba akra na sɛ yɛ muki na sɛ woba mɛsan ma wakɔ fie saa na mede me dwuma no nti mesrɛ wo yɛbukiw a na waba ne yɛahwɛ wo na wo yɛnyɛ adwuma basaa aha nti mesrɛ wo fa yɛ number no ne frɛ ne bra yɛbukiw akra nansa na waba afei nso so no ebia wotie yɛ amanɔne anaasɛ wowɔ sahwi anaasɛ cape wo deɛ wontimi ma a mesrɛ wo frɛ me wofrɛ me a meya mɛ package nuo no kama ne yɛde nuo no asɛndɛ wo na anigye sɛm ne sɛ megye me ho di na megye me nuo di nti no ho sɛ mesɛndi aduro no de abrɛ wa meni kan nye wo sika ansa medi kan de nuo na brɛ wo nsa kan aduro no wie a na afei no nso so asɛndi wo sika de aba afei wotie me wa wo ba ana wotie me ya wo ba no n'ani so yɛ ne krakra
wo ba no n'ani so ɛyɛ ne krakra na adwene mu wɔ mmerɛ mesrɛw fa me namba no ne frɛ ne bra na awurade mfa me so moa wo yɛ ma na aduro de sunsum mu aka de aka ho ama wo ba no a na adwene mu ka no n'ani so yɛ ne krakra wata ase n'ani so yɛ ne krakra no yɛ de aduro de sunsum mu aka de aka ho ama wo ba no ne ho ayɛ dɛbɛ atɔ no afei nso so wotie me wa wo ba no wanyini wɔwie SHS nanso kora woda so to nso ɛwɔ kɛtɛ so mesrɛw ɛne nyankopɔn de me aba abɛdom anaa wo mpo kora waware woda so to ebu nsu wɔ kɛtɛ so anaa so nso wɔ kɛtɛ so fa me namba no ne frɛ ne bra ne yɛma wo duro na ho ɛntɔm afei obi kora nso hɔ a wawo ba kora no wɔntimi nante wade ase akora bi kora hɔ a wɔn de ne bɛba me hɔ no wɔfifiri sen nso wɔntimi nkasa na wɔtimi anante deɛ wan obi kora nso hɔ a wanante nso wɔtimi sa na adwene mu wɔ mmerɛ enti wo ba no so wɔntimi nante wanyini wɔ 3 years anase 7 years kwa wentimi nante waka fomo a fa me number no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa wo me wo abonyalewa no aso ana me de aba abesi ani sɛ wani tutu wani kekaw wani wowo uhu ade sɛ bɔ uhu ade sɛ nwusie enso ta wani so pressure aba wani so obi kura so wɔ hɔ a wanya yade pressure any diabetes ɛna akwakofa eniyade glaucoma ɛde abrɛ no me pa kyɛw me serew fa number no nyankopɔn de me aba abɛdom wo ɛni gye sɛm ne sɛ o me hɛba yɛ ma woduro no ne de sunsum aka de ɛta wachi enye no no nkwa na me de yɛ madwuma tie nie yɛ ma woduro ne de sunsum aka de ayɛ de bɛ ata wachi number ne 0550 0550 57 00 75 0550 57 00 75 enti wo ba mesro frɛ ansa na waba sɛ wo ba frɛ ansa na waba ɛma wa abra wamfrɛ nyankopɔn enhyira wo baabi bia wo nyame enhyira wo so Dr. Ahaya Akoma 87.9 FM na Afionia TV Akoma mu Nsem dwumadie no ɛno a ɛna wɔhwɛ na wotie no na yeguso ɛwɔ yenua bɛma no ɛdeɛ no agria oh yɛ de yɛ bɛba so pa why sɛ what the yɛ na sɛ nso efiri so what say me nya kwan eba so kama why okay enti yegu eso ɛyɛ yenua bɛma Max ɔdeɛ no wada Roma mmarima no mo yɛ adeɛ paa o ana mmaa bi nso kyerɛ wɔn mo dɔ paa mmarima yɛ adeɛ sɛdeɛ mmarima no bi edi na mɛbɔbɔ no mmarima di wɔm paa mmarima di wɔm but mmarima nso edi wɔm paa mmarima ntɛm pie sa nti sɛ mo yɔnko bɛrima pie sɛ yi a na esu di akyire sa na kyerɛ sɛ ahomte nti na ɛsɛ sɛ mmarima nyinaa gye twi na ɔmo ba na ɔmo bɛboa ɔmo nua bɛrima sɛ bɛyɛ a ne sun no so ɛbɛfiri hɔ ɛfiri sɛ bɛrima ebie na no akasa ahohiahia bere mu a yɛ na ɛyɛ ne den papa wɔnka da sɛ wɔmmɛn no paa wɔhunu ama ne paa so ɛyɛ ne den sɛ wɔbɛbie na no akasa nti sɛ bɛrima pie sɛ yɛ a na kyerɛ sɛ ne ɛduru no ano ɛden na yɛ mo numbers no 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 yɛhwɛ w'anim awiaberɛ yi sɛ deɛ na wɔn so wɔyɛ de ɛma ɛyɛ yɛnnua bɛma Maxo yɛaboa yɛagye Christabel yɛduru ne so ɔyɛ Maxo ɔno nso sɛ yɛhunu sɛ wɔn awie biribi a ɔno nso deɛ ne gye ba na esu no to atwa na ɔne ne mma deɛ ne gye a yɛn nyinaa nso yɛ ne bɛgye na wo a wobɛyɛ saa nso ɛde aboa no saa kwan ne soɔ no nso wobɛhunu anigye ne ahotɔ wɔ fie yadeɛ bi ɛte sɛ yi a wonni wo sika a wode bɛsa no wo kakra wo a wode bɛba no ɛbɛtumi agye wo nkwa ɛde afiri saa yadeɛ no a anka ɛbɛtoro no emu no a God I Trust Farm obi ɛsɛnde 200 cedis ɛna yɛ sister baako okay ɔno nso sɛ ɔwɔ UK na ɔsɛnde yɛ ɛyɛ 151 cedis na ɔsɛ ɔmpɛ ne din no emienu nyinaa ɛbɛba ɔsɛ Victoria okay
Okay, iron gift quo MI 205 cities. Precious soul square will be 700 cities. Mawunyo agro bloom almost said the be Regina Chinabua Benjamin Kankam Selena Duquatin George Ensel George Minim said what you know was said there now I said or you assets and this cabibra into no mean sure we didn't know to a darama or that my boy to send the FA mammy not young famboa and a burners and so a Sunday be Francis Ahoda was 100 cities. James Miller 100 cities. Cynthia Ayesu Oba was 200 cities. Dorcas Homia ascending the other. And a Hilo Enterprise 200 cities. Hilom Enterprise. Okay. Sabina Fosu 100 cities. Teresa Galley, Victoria and Moshile Tate, Frederick Asamoah, Millicent Aye 200 cities, Emma Joseph Quay, 2018. So far, Mensaka Ewono Enono. Mamemra David Doji, Segbeji, okay, Enna Lovia Ejewa, Vida Apia Dito, Comfort. Or they be 100 cities. And Okai, Grace Okai 200 cities. Doris Ajeman 100 cities. And Josephine Sheila. Okay, Jonathan Bijaken. Bushira Nasiru. Agnes Anna Bentum. Sabina Adade. John Kwame Emisa. And Patricia Owusu. Sophia Ishen. Mary Abena Adakwa. Cynthia Amale Donko. Gifty Kaku. Patricia Ampofua, Suleiman Idrisu, Moses Beniana Mensa, 250 cities, Juliana Okanse, Augustina Beidu, Hannah Asari, Grace Dodo, Richmond Edu, Charlotte Thompson, Mary Mamle, okay, Lovia Ejewa. Nyamisha mu paa nyame mu kɛseɛ nyamisha mu yɛda mu nyinaa se nyamisha mu nea moyɛ na ɛyɛ fɛ paa wogye nkwa na wogye nkwa no na Awurade so gye wo so wo nkwa na wohu so mmɔbɔ adɔyɛ deɛ yɛka adɔyɛ sɛ ya wonsɔ nhwɛ ya wonte deɛ yɛka n'ase na wosɔhwɛ a wobɛhunu nhyira a ɛwɔ mu ɛne nneɛma a ɛdididi akyire adɔyɛ amanfoɔ yɛ wɔ ha no yɛbɔ ho adansedie de akyerɛ wo a adɔyɛ a ɛmmoa sɛde nyame anim no ɔmo yɛ adɔyɛ wɔ ha no adanse a yɛdi akyire no ɛdɔɔso yɛbɔ a yɛntumi mmɔ nwie ɛfiri sɛ neɛ ɔɔyɛ no onyame a ɔdi akyire no a ɔka sɛ adɔyɛ mu wɔ nhyira sɛ na wɔgyeɛ no ɛyɛ dɛyɛ a ɔno no wɔbɛba abɛhyira wo nti adɔyɛ amanfoɔ yɛ wɔ ha no ho adansedie no ɛnyɛ asɛm ketewa ebi wɔ hɔ koraa na yɛkora yɛtumi ti bi na yɛyɛ ma hye na wei so sɛ nyame etumi yɛ ne saa otumi de 20 cities na wɔde abɛgye ba afei de ebi wɔ hɔ koraa yɛyɛ te a na yɛn ho adwiri yɛn wɔ ebia na yɛyɛ koraa na yɛn susu ne saa ba sɛ na Nyankopɔn ɛhyɛ baabi a adeɛ na onipa na ɛbɛyɛ no ho ɛno ho adanseɛ na ɔde yɛ de ɔde ma no nti aha deɛ woba bɛyɛ adɔyɛ a wontu sika nwuyɛ deɛ ɛkɔyɛ no ɛkɔyɛ nti sɛdeɛ tie bia na Awurade bɛma ho adanseɛ ama wo ebi yɛ ama nneɛma bi anka ɛtoto wɔn mma ne ho nkɔneba no nyame yi wɔn yɛ de efiri mu yɛ deɛ yɛka kyerɛ wo sɛ si yɛka ne sɛ yɛ ayɛ abrabe sɔhwɛ yɛka ne sɛ yɛ ɔmo ka sɛ yɛgye obi nkwa ɛne ɛme so menkɔ yɛ bi na menhwɛ wo deɛ bra ne bɛsɔhwɛ bra bɛhu wo bra yi wo nua bɛmɛ wowɔ faase ata bra bɛhu ne mmɔbɔ eduru sɛ yi a
na ayɛ den me de enkola no na ebi wɔ hɔ a wohwɛ sɛ de enkola no si bɛn ne papa no na sɛ de ɔmo si ne ɔmo papa ɛyɛ no na ɔse sɛ yɛsɔre a yɛ papa ne nya ne yɛn na wahwɛ yɛn na wɔde yɛakɔ school ɔbɛnya ne yɛsiesie yɛn ho wakɔpɛ aduane abra me yɛdi na kyerɛ sɛ nsa a ekuta nkola yi mu na egye mu yɛ o na adeɛ a yɛbɛtumi de aboa yɛ sikasɛm nti baabi a wowɔ biara no yɛsrɛ ne yɛkoto asrɛ wɔ sɛ bra ne bra bɛboa na yɛngye nkwa na onyankopɔn nso mmra wo fie no mmra me hu mmɔbɔ nti numbers no na 0245 3014 62 0245 3014 62 0530 507 849 0530 507 849 James Ablevo Tiwadaro Makasa Guskane Suska Medekoboa Yemiabema Maxo ama wode akosa me ho yade no Erade menso me ha woni obi ani wa woni ha Nyankopon hwe so na efakasa mabrabo mfa yense kyerene wo mabrabo mu nyagidie sa yesu sa seed no na yenhwe de nyame ba yenti anase ba kobra nia ogina gidie mu support wo bi nyame ye ma no. Hello Marcus Nyankopon ya ma me na me de anigye ene aseda fa boso ene wo dwumapa moye emre bi atwa mo ye show bi ma abofra kwaku little sembakaya ya na miso seed ewo sa abofra no so na onyankopon adom nti nyame so aya adom acheme abofra bema ene misumanya ba odame na so nti me ka hye nyame ni monyam se wode ho to nyankopon so a ade nyina de boa wo ne bewie oyi so nti no obi biara o tie mo na o tie program biara e koso Ghana obi biara ohia moa wode akoma pa eso seed na ade akoma pa boa nipa na onyankopon so cha ebeso so edamase se me ye adoye na ema kwakuleto nyankopon so nam eno nso acheme ba be ma fefe anu ho odame na ase nyame nhyira mo ma ko stanka me minim se obehu me din na nso mesra mo mamu fa me din toja mamu fa me din entoja me dam ase pa nyame onkoso anu nhyira mo adwuma pa moye nyame nhyira mo bebre onyame nhyira mo so ti obi adanse na odie no gina gidie mu fa gidie so na wonso efa etu anamon tu gidie anamon ewo maxo abrabo mu mani nisuo entwa na wonso onisuo ebetwa na yembo namba no na yemra yi so na yebedi fufuo nyame yadoma ye wotenachi ya o tim fufuo na we ade ba kwa bedi je ho yesi obi a wo be di fufuo na yesa ka ye aduane no ne dodo no de emfa ye hu yesa ka to se emfa yo aketwa fa yo akese fa sanka ketwa mafi fa akase de ti say obi one ma wo kwa ye twa be ba kwa 15 ne gum na wonu se wo be di free abesa free yesa ancha wade yesa wo de asanka kese ayo akese pa be ba be ye wade free wow yeah, time aso Akoma ye 7 years minti no live band which was live band that's okay too obo na watch live band so for yan to obi si we na de me se for yan to we did free free so won se won kwotena fufuo nkura akwoto adia wo be wie na 100 cedis ko enti se anyame adom akomafo se brabedi ni free amesra wo fuayowa we ayowa no soa memendai mesra wo ba menidi mpacho ai wo ba menidi mesra wo enidi
Bra. Emre na so. Akoma fufuo party. Special. Papa. With live band no crowd. Oh, some say na me ka say live band ne dey. No watch more ya. Untu na. 11 a.m. Pepe nya me ya do mo chinechi me me dey ya. Me dey. Do back this is so Aspa Municipal Assembly opposite Makion. Full party okay. Into the shop now by a woman be than I bay a black method. Would you go back to Method? Ube just a wood like Method Nebi so almost uncano media change your one casabe and Nutin is what that Bomodiana. Who say a yenipadu diane? Yes, about for soon, sir, and to mean Catania to Adama, a be a wusha ye na woo a year, just say. Nantinambi were home, so what friend and Baba Jim would Granam, who are punching, who are cranty, who are chin, who are just a cocobo, who are I am Fabra or Billina. No, baby, I'm a crowd. No way to cry and penana. Wow, banche, board, dear, dear, dua melco, and toes, jelly, I know so. And that one, you had the best see me up on channel. So what the yes, now a sponsors a pomo tomato paste. Pomo. Oh, bar no office, Kaka Craswaka. A honor yatatu. And tense you and also so gentleman dental clinic and so was Kaka how boy, yeah, but as a bonnet massa, it's what down Bomodi and Pacho, so what person will boy you may dear you more, Obeba Akoma FM, as you may say, number be a new assignment, mebo. Into no, oh dear, Obomodiana, Oba, or say, you met him bunch of board, dear, and now we will be met me at the Abua. A yachinachi ya into a mobia, Famwa, for 4 parties special with live band. Ebeye boom frete. Okay, ya di musi. Okay, sabo mo di anebra. Enyame admoch na na ye bewie bibia. To ada woroma ya na wasiesie wo ho. Na nso kwabekye wodo. Sports up next. Ya da mase amamonitie.
Fufu, Ascent Robin, Akoma from Fufu Party, Kayo, Yoyan Wayo, free, and Fianumni, and Akoma.